one me anante kwa na sisi kura no mama me nsa so a kire se akonya no me bedane ama no ano no na ja olumai me so mape ba bi no ahome kakra eti Saki, God bless you ubo adwuma yankopon nhyira wo course on the bar na eba say Saki abo adwuma we I say Elijah ni Elisha na ana enti enguso no aye kese eti awusianfo ma no nya won etoda na Saki na betremu a ebi kura na me okrom ha enso Saki betremu say odimade but no pain so surprise and me papa ba ko be bompaya ma me ma good morning. Good morning. That is say. And ma Mary Kunu. O san so yetimi nyina ye papa. And wa shada be bompaya ma me. Bobby Nyankopon enhyira na wo so kwaya asore wo stadium me boa. Okay, good. Daddy, ma ni full name ni yesay? Peter Opoku Ban. Peter Opoku Ban. Okay. Enya mo Opoku for the. Nyamwa. Edi Bobby anopa mi da se e wo mpaya wo de abeta machi. Asopani Tofi. Ati saying Rade aduma ye papa. Okay. Yeah. Ana ne ka asa o mabiu. Sompa Last week, I am who. A crowd near dream who say we didn't car. What do no idea to us so preco. Yeah, I'm a santo, can I Toffee? Yeah, you say, walk on. Okay. I put us also a brain in our a brother. The answer more quaba. I cage am running to me catch him say, Minyana Quaman Quabruch in our bar. Obebre me, I can say bleed, I did boo more. Now me think room and minimum be a toe bleed. Okay, Minister. Papa, I say, okay. Me ma wa fi se be kona wie na o de oba be kire me. Afi no kona wie. Amen. Up to 31st December. Say one for oba me kire me a. Menim dia me de be yo. Okay, Olma say we dey wo say me fa no me kire wo. Me say, pharmacy be kire me. Okay. Simple. Olma me da say. Okay. Kawakuma to yam. So what kasa? Say matikasa. Na Olma na say ye din ko wasi o na media me say media say me say me Olma na say we dey na na wo kar kukuwa. Ya me ni nkomo kukuwa. Say ade ehia me no me nka no kukuwa. Okay. Enti me wo da me dia ma wo. Kobi me Olma yi die je say e duru park so ro obu mi o. Okay, kwara. Ati say last week baby ana meeting me follow me on Facebook na me say hey fat say ka so bi aben no wa ben kwamra nyame ehira wate nyame ehira on say adoma chede no egugu ahodo but obi die no doso ena wo ma ho kwan Nyankopon de bisa ka ho ndi kwamra say that wadu na no say oma commentary no enye we o enya haban mu no nya haban mu no Brazil yes hey me to was am say na nyame wo shada bo nipa bi ana say say no kwamra nyame ehira wo talent ekura wo no and say eso yeah Erade boy no. Ubetima yi bibi. Yese bi a wuntimi. Sompa 93.1. Wa adwenu bua wo for dia wuntimi. Okay. Yes. Uma wa adwenu bua wo for dia. Enya dia ubetimi aye. Ena ba bia ye wo wo no so. Ya emma eno nye osi akwan wo abrabo. Okay. Tofide bia me kasa fidie so ameti. Yese sukuru bia yakọ akọ ekire nye sukuru bia yanko. Me de bia me kasa akurase aye wo mintra. Okay. Yes, and the bia me know ya dream. Yes, nti ya na manije se ye wo me wo ahafo me ha me akurase. Okay. And manije pa so se me free me ha me akurase. Okay. E bia nka man free ho a tofini ma bebre wo ho anka menim. Yeah. Sompa 93.1. Senya akurase na ye wo me pa. Ye besua bi ko school ma ye besua bi. Teachers be boa yen de but de me kan nyina de me kire nyina no e ya de menimu a menimu ye. Okay. Nti manije
say me free ahafo me ha me akurase na ya me nhyira wo mo so pa na no matena nkonya ahafo me ha me important ho nyina okay Kono estate also ni wa hafu me ha me na wo pa chene pa oh I baby mine me ref ni din kakra but what baby ani fi mine fi no wo ma bi wa friend ma agina ono so ye listener pa okay mine say onim kwabena na de kwabena ka bia ne ye no kre okay na ono oni ni nuam wa hafu me ha me ho no chene pa de expert okay kwamrem say o microphone no eti just say obahama me and sisana yenko we ni so ahaban mu ene ye bedi enkomo bi na kamna ne mani baji se komo aye bedi wotofin komo no Sompa 93.1 obato bo ase tie ni yemi nimba bi a wo de befa pese o ma wadwene ba ho pa ne tofin komo a ye bedi ni ne no me pese o ma wadwene koso kamna ba bi aduni de ma menya wo na fa ahaban mu fa ebrayen ye sha tifo bo ene ahwefo bo se ene nsamo a yaso a ye de bremo no eso to bo ase na ti kwamra kase Tofi me da ase anopai ye chia hwefo ne atiefo nyina na ansa na mehye me kasa na se no anopai me de aseda pa ye Sompa mudu 93.1 ekoso am police station MTTD department okay e ma me ba ko wo honom ma Hajia Sharifa anopai obetime nka wonchia no ma me no na nasema me adekodi o ye ma me de ha ya fidie so mentime nka kwamra ya chew eno ano no ya ncheme yeah na na imbo police ni dia wa cheme dabi okay dabi won cheme okay so wa cheme anka me meka what I say Matias ade a wode ama me no ade a wode ama me no no nwa so wode sa ade no ye nto aso de Hajia Sharifa assalamu alaikum me ho me wo me nua ba bi wo no so ye fan Grace ono so ye police mpanyimfo ni bi wo ho ono say ye che me ko ho na me no kwa edi o de me chia wa no be ai o say sa MTT di one there say what is obi bo obu dia na je say ni ba no wa ko din system Yehovah ni pa ho a kire no oh Hajia no pay me da asam so me ba me ma edin onka hwe da kama bra oh kama bra o de bra o de be gisafo na ja o de da ho o de ewia oh bra abusia anopai ya da ruade ase na ye sha ase sei Tofi me pesa wo boa me anopai emoa me enu a me de agu ho no okay me pesa mo ma me nsonson ya eda saa mo ano mienu ntamu nti wo hia bia na ohunu se aboa we na kwabena kese ka ho asem no okay nti aki wo ho a wada roma emoa no mienu Tofi moa we mienu nsonson ya be na da ntamu ba ko yo pro de hin na yo pro I think say the way you pro no e wo me baby am TD me nifa so na ba ko no nso e ba ko kemwa ni yie pa Tofi sa ai akisafa picture na ba ko ne toso no fa no so bra no ha na hu mu on say the wa sori agina ho no eno no yo pro e na ba ko no yo pro offer dabi o so de wa sori agina ho no yo pro ai e na ba ko no yo pro offer the man marry de wa sori agina ho no ya aboa ben hwemwa ni yie pa so mo hu susu ya dantam a hwemwa ni yie pa ma head na ma wo sa picture we hwemwa ni mienu yie pa so mo hu susu ya dantam a de hin a ye fita da na chi no na do gina ho no nso e na mama never opro so ai sorry funny boa me difference ne dey nso ba ko ya moku ya amwa ono na asori agina na ba ko ye acherechi ase me wura fidin no bisa acherechi e hwani ye hemwa ne mienu ye ba ko ya moku ya mo amudi ya chi o Facebook ni YouTube no mo aye mienu difference be ne wo se bia wo hu ni ya kisa fa de odi kan de to so no bra hana wo ni ye difference wo mu ne de yen the left down black one echi na white bi samu no ono ya moku ya de he de wo me left we left
de na ni hu fitaa no ono ye den amokuya na de okoto ho no so ye de ogina wie o ya akyerechie no Tofi koy na me so me mla ne hwe de watwa sabra bi mama another chance sabra bi emo wa me difference o mu de kwamna de meeting ya no maka no ka wo ye atwa nka wo ye atwa wo shase nka wo ye atwa but me yi mani free wani me nebiti o se me hwe wani mu din dia nka wo sa wo shase no nko ye atwa ho nti me yi mani free ani mu no e nebiti no ansa do sa say lati afaso no wo ye so sa abo akro na difference o difference abi masa na wo o manim no ankasa ene o ma hase no difference o emo yi difference o de owo ba bi a awia abo no ono na se wo se woni wa ya aka na won kate ho ato no amokuya okay aboa we ni dua no ku ha no ono ye fe no amokuya ono ne aboa we yusu di mienu amoa akuya aboa we yusu di mienu wo wiram nipa di mienu wo wiram the whole world aboa we nkwa na yusu nipa di wo wiram no wani ate chen na ye beche watum amokuya no sa aboa we so wani ate chen no atofe ye beche watum wow ompa hasuo sa aboa we ompa hasuo obetuma tewa wo di ade he fo ma na otewo nchen ho a wo da ho na obe yi ni nyina sa aboa we no de ko obetuma tutu ne ma na gu ho sa bra won fa ne nsa kran kan ba akokora abro nti se amokuya se woni wa ya aka na won katifo hu na ato no ebia buro anamo se wo tu ade wo fom opese wo hwe ade kodi a wo de se fom ho nti hwe ba ko na wogina ho na akifa no bra men kyerɛ tifo ade ba ko na wogina ho no we Tofi se wo din samone sa no apega nti se afuo wura ba okay nti ogina ho se wo hwe se afuo wura ba wo ye bema wo hu na ham yeah won se fuo ho kufu mahu pa wo ye bema amokuya ni do wasori agina no odin samone santie sese aboa no otutu atutu pa ohuni wura wo nwane yes because aboa we se wo ba ye nanka bia wo do wa afu ase anka wo nwane da ne mo nam se wo din samone nti ohu wa pabam yeah no woko nti emoa ne mienu adi kan ba akifa no bra na afem ntinsi kwa me chatifo ade we do obutu ebo no so no eye puro kokko okay tiese nka me nam ho a nka bia bi we ye puro kokko okay puro kokko na se o pro no ye wo mu mienu ye mu ahodo be 7 wow ye wo puro kokko ye wo puro hima ye wo akyereke ye wo sereben okay ye wo kukuban okay omu nyina te se amokuya ayina bia omu nyina no but the only difference is say ebi ye ne kese na wodi hunu okay ebi ye na hyenso de na wodi hunu ebi ye ba bia wo no na wodi hunu okay omu nyina no kukuban ne so kukuban no su ne ban no ya akosa amokuya we ye prohima okay wow sereben nie he no ho fo we ye sereben on so san butu ho sereben nie okay ono so chan prohima no okay eye ni di so te said obi wo P1 na obi wo P2 na obi wo P3 okay we say na difference wo yeah anti ye chance ye with prohima prokoko akyereke sereben kukuban sa no mtie akyereke na wi aburu pa okay se bia wo do afuo na wa no ho na ka wira mu a wo ye se aburo no ebia awo na wo kotwa wo beko na emo awe aburo no pa sa abo no okay emo no nyina wo ne sua na ne nam so onwono kyan emo no nyina sa na nyame ye no ne nwono no enwono pa o ya abo a wo onwono pa okay akifa me komachi abo a ye frɛ ne sɛ prokoko wo ya abo a de ntia ma ye frɛ no prokoko ne sɛ wo hunu no wa nhwɛ ne yi a wo bɛka sɛ wo ya amokuya so nya amokuya me se prokoko no na chinsensan no ɛne prokoko sɛ de yesi frɛ no no amokuya ente saa sɛ bia wo nam ka kwamo te ka mu na sɛ awia bopa na wo de ka nam ba bi a wo bɔ sɛ duru bere bi a wotimi hunu bi na wo dimiri ka wo kwan no ho bɔ no so aben pii na ni so abiri no wo hu ba bi a wonfa sɛ wo yɛ lucky kura no a wotimi de ka abɔ no saa aboa no yɛ fɛ na amokuya no na sɛ wo bɔ aben na wa yɛ confused yes wo bɔ aben wo de bɔ aben no pin sɛ bi anka wo drive na bi a obi a drive careless abewura wani mpreko pɛ na wo bɔ aben egu no so no saa aboa no sɛ wo hunu sɛ wo pie ka kwa ho pɛ wo de bɔ aben pii gu no so bi a wo yɛ lucky kura no a wotimi de ka no bɔ no ɛwɔ hɔ no mo a ɔno ne yɛ fɛ no amokuya aburo
emo any ade bi akuani dua wo fom bia no otutuwe ade wo pepa ya buro ne nkate okay amokua ade wo pepa ya buro ne nkate na ni dua na ewo ne to no akifa ni dua na bra kowachi ni dua na ewo ne to no eda fom no tofe sa wo ye kraman na sa wo pam no a na wo hwe na sa wo pe no ache no a na wa ben na wo pese wo che na no de ni dua na ma ei so de ni dua na ma wo ni dua no ye poisonous ni dua no enyin keten na ewo ho no tofe se wura wanu mu a kraman no ntimi nka wanu ntubo mene nto mene pe na akwahye okoro nanum utrotu na udidi fam no okay na akwahye wakoma ho enya tare wakoma ho a emma biem nti wo sa wo ne kraman wo fi a mo sa kraman no wo bowa mo se wo ha no ye saa obeye saa kopim se obewu anase bia obeton no okay nti se the moment abohu se ni dua na da na chi no krama no pese wo che no de ma no somu pe se wo hunu se krama na somu a wo ba fi a ya amane ngo okay enwo se bia wo zomi ase no anase heda tonwo bia be se vortic bottle no bia be se sei na wo de enchene kakra aka ho na wo de amakrama no na watafre wo de force no no ntafra na se bia we kraman ya odi agora wotimini no edi agora no amu ma yire no no ahwie enwo no nyina gu nanum no aka na no atum sei yire na no ne se ne tua no homye ne wo mene okay mo se onya mene enwo no pe e ba ko yi ba bi enwi na tare wona koma ho nyina na wa ye free okay sana aboa wetie na wo ya aboa wo se enipa nye wonyi nipa ni ne science so tubon a o ma ne nkofom okay nti opia na ne ho ankere no wo se nipa nye enipa ha dwen pa nipa teteo wo se nipa trimu odin se sa wo fa na ade kakra bia na wo pese wo di wo widie tuaka no no so wo kofa ne saide kwa se wono nso so no ye se anidaso nti e na aboa wo wura mu se bomofo be fa aduane afiri wura mu de abere no be fa aduane afiri fie de abere ne wo wura mu anidaso nti wo se wono wo wura mu ho no de na wonie wo fie no no wo down efi so wa bedua ma natu what ya say wo bedua obetu yes wono ne pai boro ade ba ko pe ene ochi wa abrabo mu asa ade ntimi nka sa ade ba dem so hu de mpese me kire ha se bia unu obi kwa afuo mu sabi ne bia wo jane nan wa afuo no mu a se enne ya na nipa no jane nan wa afuo no mu a se wo pese wo de pam aboa we fira afuo no mu a otu amana na wo ma ne nko papa okay ne wa jane nan agum na wakata so aboa we ba wonum se bia buro na wadua nti ba bia wo waja wo nan no no wa heda de second na wo nchenchen ho sa te se de wadua bibi wo ho no okay wonya ba afuo no mu pe ho no obekọ o sini trase a no otutu ne tenten nti se ne nsa ne kote wajana no a tofe afe ne ekiri okwa afuo mu oda ani ese no e wosanka wo hye da bopa wo kuru mu afuo nyina no watutu amna ade afuo no nyina nti okwa tro se pa na tie dia nka nipa odua nkate ewie ana odua bro wie a na nka kuru mu odua nkate wo so no wabopa wo hye da kotue sika ade achi no wa ade na ba afuo no di wa wo tutu amna no ma wo mo ano mi egu ana ko emo we ha adweno ka na onim eye moro a ene wo kire o okay na mfa se we base ba bia mu si dan ba bia katapira adwi bia manfo kotoret ho no okay se janan no ewo a na dua ne pa wodi nso no kamera yenko enum ade enchin bra wati de meka yase ye kire bonkum ni a kire nifa ye mo hu so ye da aboa ne ntam okay na wo ya aboa opa sa wo pese wo che no pa edura nwumre be se no nso a pe boto okay woni ba bia woda pe boto wo kwa na wo de boto na sha no na ne bona no ba bia ono eye ne mpoma no okay ya obedwane afa no na wo de ya sha no nti no abo peg e wo boto na no se be ya opia obewiram okay nti wo kwa no watia wo de na pem fom wono ne bon wo ntuma ne nko okay nti na odwigu ho bebere chen kusie okay nti wo de na pem bon no so pe na yemu ahye no wo di fum bokono he boto num no akomo aboto na no kamra nye wo de boto no bro ha no wayi wade de agu ho yenko aboa ye fe ne se prokoko okay prokoko ye empuro na omo wi kokoo yie pa no okay
emu baako akifa de wɔtebo no so no bra emu baako na wɔyɛ very common ɛwɔ kokoo fuo mu paa okay wɔyɛ aboa nso a wɔtaa adwen oni ohu wɔyɛ srɛben okay srɛben no so kyɛn prokɔkɔɔ okay ɛna prokɔkɔɔ nso so kyɛn aserekyeɛ wei no yɛto no tuo ɛnam sɛ ne nam no emu odu to no tuo a ɛnsɛe we no ohu we no yɛ srɛben no okay aki baako na wɔtebo no so na wɔde ama okua wɔde to hɔ maame no first one deɛ no aki wei okay wei ne yɛfrɛ no prokɔkɔɔ nti obi kura timi yɛn bi wɔ ne fie okay saa aboa wotimi yɛn bi ɛwɔ fie mu ɔmo wɔ nyinaa wotimi wi wo kokoo no saa bɛkɔ no de ne ti ahɛ kokoo no mu kokoo pod no yɛ tua dua no ho no wotimi wi kokoo no saa kokoo abre no bɛkɔ no wawe saa na wɔyi aba no gu fam na sɛ wasɛ kokoo no nyinaa wɔyɛ aboa wontimi mforo soro nkɔ akyire papa okay adeɛ baako ɛha no wontimi mforo soro nkɔ akyire papa ne sɛ wɔforo soro kɔ soro kakra pɛ na n'ani so biri no okay wɔn sɛ obi timi fra aborosan obi fra aborosan pɛ wɔhwɛ fam a na n'ani so biri nti wɔsɛ wɔn pɛ aborosan foro ɛno nti na ma obi ntimi mforo dua no aboa wei saa na ɔteɛ na edua a ɛho yɛ tronton no nso saa aboa wɔ ntimi mfo wɔnya ama okua wɔyɛ prokɔkɔɔ yɛfɛ no prokɔkɔɔ na ne nam no nso ɛɛdɛ kakra basrɛben deɛ no ɛɛdɛ kyɛn no saa na aboa wei ɔteɛ na wɔyɛ aboa sɛ woduru kokoo fuom na wopɛ sɛ hunu sɛ ɔwɔ hɔ a wode wopɛ akɔtena kokoo fuo no ase din wobɛhu sɛ ɔmo witere ebi ɔmo baa fuo no mu ebi ɔmo yɛ 5 ɔmo yɛ 4 ebi wɔ ɔbaa wɔne ne mma ɛna baa fuo no mu okay tɔfe kokoo a abere no sɛ wɔafuo ne nso a na bɛyɛ sɛ na wɔtwe mmienu tɔfe wo nkɔ afuo no mu a wobɛkɔ na wo kokoo aba no nyinaa na egu fam saa aboa wei wɔn bɛwi kokoo na anɔpa awia anwummerɛ obedidi anɔpa ɔbɛba breakfast awia lunch na anwummerɛ ɔmo de sapas asɔso na ɔmo akɔda na opro no ketewa anaki fa no ma me na me mfa nwie wɔn ne yɛfɛ no akyerekyeɛ okay deɛ nti yɛfɛ no akyerekyeɛ ne sɛ mpempi no yɛ a wɔtaa wɔ dɔtɔm okay dɔtɔ madi kan kyerɛ dɔtɔm yeah oyɛ opro a wɔyɛ ketewa mmoa no nyinaa wɔn ne swa wɔ mu na wɔyɛ aboa nso ɔha adwenkyɛ mpro na aka no nyinaa sɛ wokunu wobɔ no taya koraa to fam sɛ ya wanhwɛ ya wobakɔ kɔhwehwɛ no saa wonhu no sɛ sakraman ketewa no wɔyɛ ketekete na wɔyɛ green kakra te sɛ ahaban nti wɔtɔ hɔ no mu a wanhwɛ ya wonhu no okay nti wobɛhu sɛ wɔba ofiri wura num ɛba wo kok wɔaburo num abɛwe aburo no a osu sɛ osu a na wɔhwɛ sɛ bi akuane no wɔ afom hɔ a nti osu saa su no a bɛ 3 minutes na kuani no ankeka ne ho ama na ahunu no wɔsɛ kwan mu da hɔ tɔfe obesi wɔaburo no mu a wɔba esu a wosu ni je nipa da ne mo awie o de ade ne keka kɔ no nipa da ne mo awie o ade nyankopɔ Yehowa tɔfe abrɛ o bra na me di nipa besi to de bia na aseda na wɔsɛ de ma awura yeah tɔfe enye bɛtɛ o ai tɔra na otrase na osese ni atwa mu kwa na to de bia ani gya da na ware ho na ote wona aseda pa na wɔsɛ me kwa na kɛse me de ma awura de yeah tɔfe obi a wonimi wa hafa me ha me bia no tɔfe pɛ ebi o mitimi free school metimi akoto abebe 8 ansa na makɔ school anopa abe metimi akoto abebe se 8 ebi o ye ma second break a me hwɛ subject na ye wɔ na he ranya yi bia ma ba fie me ba fie na ma ba woro me ho na me kɔpɔ abe no oh kɔpɔ abe no na me suai na me de ade ahyɛ ase na wansa no nyinaa ade akɔma obi a ɔtɔ nsa no apɛtɛhyɛ no na manya sika ade ato me ho to me books me mpaboa ne me bibia ebi wɔ hɔ a from Monday to Friday no bia makɔ school a yi 2 bua from Monday to Friday makɔ school a bua adapa bo hu sɛ makɔ Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday ne bia ne yɛ exams wow aseda nka nyankopɔn so sɛ nyame anyɛ ya boro sɛ
ye kotena fie be na wotwe ne ye ba school mu foforo a Oboa. e chese de ne mu anete ho ye ntwema wo kura Nyame ya na me bia bi wo ha me kura exercise book ba ko pese to officer book no maths wom social wom English wom twi wom government wom economics wom chese e de na wo first can we na akototo ebia ne book nti eya na eto me bia aseda na wo se de ma bia nti ye kire mu a dakro na minim so no wo beba so yes because ye wo ko bo pa na de bia me ka se tofe ba bia wo free me no nhyɛ wo den tofe de bia me ka se wo papa ana se wo maame se bi ode wo ba asase so no wanhwɛ wo kora wa ya ade wo maame ana se wo papa emfa no nhyɛ wo tirimu da se na me wo maame wo papa but ye nuanu mo dɔɔso nti die nti na wo se me ye be ma me sa de me bre ne mama ne ye kɔto me papa ne maame so bi ti wo bɔ because abre no ya kɛse no mo university na wo be da do problem akɔka papa Dabi o he university papa university ben pa be 6 training college mayo wow nursing training mayo mo SS mayo ti me dan de kwabana kɛse me bre asa akɔto me papa so bi I was some struggle nti eya na obi ka se me papa anhwɛ me nti ma bra ba ye basa dabi bɔ ho so sorry so wo ye bema wo ye oba o se me ma me ahwɛ me nti wo botutu wa na wo pɛ tutu abo asem pa na me ka te wa no pɛ no enne obi ye adwuma mu pani pa ne ma me ne papa anhwɛ no what I say ne ma me ne papa anhwɛ no me mabusuafo hu ya ne se me tie afide so ameka suku am ko ye be kasa abri obi a wan sidi nim ya wo kese na boa me Ibra ya kese o Peace FM ene boa me timetene so ana ma sorry wo kase me nda meda so oro na chiri ba mi no ne wo na chiri ba mi no ne me wo na boa me tuatua kwam na me ho akere me tuatua ma me jeze wa boa me panti wo kase me nda na mada okay wo kase me sorry na ma sorry enti eya mfa nse wutiri se obi wo ha ne maame ne papa wo sika nso onye onkosu omobra bia wi obanum wi saa de he ne wi de ni monyam mo so hunu aye tum kracha ne maame anase ne papa enti me srew anopai yire wo hu bo ho so wo do a so wo ye be ma na se wo do a sabi wo nsa ntwa dabi cheche wo to bread abotimi asensene me na me nsam den tofe me nsam den eto de bia me de me bread ene sensene me nsam school ni because me do me kwakodo me soa nnua ye pai bodan so me soa bi me to abe me po abe me san kogwidam me na me nanfofo kogwidam etuo bia nso ni ho a me nim to because na me try say metima ye bibi de aboa me ho because me de me bra nyina koto ma me ne papa so tofe sabre ka me tiri ho nyina afudwene what ya senti dia wotie bia no saw ma me wo bi saw papa ni bi no yere wo ho ne bobra ne be yi mate ne din e de kwabra kese dakro wo be hia no wo na me nim so ye be bon komo awura sede na brabo esitie na hu ni saa ena form kuma se kura bra wa be bre no tola na mitesoro na mhwe na mse bre ya bre ba nyame eni hire nipa anopai me da CP 732 na ene asemo aye de bre o e wo Fakye dwumadie so aye tofe nkomo no odifo aba na maame ne odifo ni nkomo kitua bi mewia ene nkomo a me ne obedie no ho da bia me kan me se tofe nkomo no yesre nyankopon se aya na o me nsua de mfiri mu me se ene untie tofe nkomo da wo de waso dem kra fa de ne hye waso we de me ka se me ko asore bi mu asore kese pa o na ye di nkoma na ba ko ka se o chese abedwafo no kom no me 18 we say asore no preside ne hwan no ne nasefo na eda ba ko se masa me de program ni miti o ntimo hu se ana miti aso de mo no mapi presiding eda ne te hosa so ye ana mti pulpit ne so ya na ade ne hema so no mo ka se kwa me de ato bluetooth miti what pulpit ne so ro o tie to fin komo awusi afọ ene ye be din komo bi na emodu watu din se kire me di ntia
ɛsɛ sɛ wonya sadeɛ no ɛnɛ nkɔmɔ a yɛbidi ano no odifo akɔ aba yɛ ne manager ɛnɛ tɔfe nkɔmɔ no sɛ kyerɛ me deɛ nti a wo ɛsɛ sɛ nyame nhyira wo ɛno ano no nasɛm bisaa no no ɛno ano no nti nnɛ baabi a yɛbɛdi nkɔmɔ no afa no ɛnɛ mabadwafoɔ wɔ nsɛm ka ɛda wɔ ha ɛda wɔ ha na maa so wɔ ha kwabena so wɔ ha ɛna minister wɔ ha ɔdeɛ sɛ wɔno mede na ma mmeranteɛ no last week deɛ ɔmo yɛ asɔre okay odi na nneɛma te sɛn manager gya egu so last week na me tie mu a am say yes ne yɛ tu gya no sa radio oti akyire na obi yɛ adwuma ne de sa yɛ sɛ football me ti wono ma gigi adam na kwamna kɛse ma yi na me say radio oti fie na ye obi ti wona wo ya de pa kwamna da yɛ sɛ ɔmo ma no president wo wuram na on kra de yɛ sin dada ɛno nso yɛ ntu no ansɛ ɛsɛ aban ɛbɔ na ba so masa ɔma no car pick up na eduru baabi a na wɔde kɔ bush na wɔn a wɔn nim bush na wɔ kyerɛkyerɛ wɔn nneɛma why agric minister me no yɛ adwen efi sɛ I don't know ya di yɛ no ha no ɛna kwabena yɛ no on sɛ ɛya ne yɛ kan o hwɛ sɛ sa segment ni sa program yɛ ayɛ the whole Ghana station biya ni hɔ a ɛwɔ sa segment we but trust me say agric ministers and agri minister say ebia omo boda wuro bi kura no a wuti anyi ya omo de bekwa komo obi na sompa kura te ho asem no no say de kwa minim say odi for the make no otimase ya me no ya adwen 100% na onim say na brabo de kwa bena church no agric minister no kura no wono kura wonimu davi wono kura bi wo wonsi wuram kura da me say wonimu hwe da no so kwa me say obi kosku na oya agrica on shasi ntie ahaban mu me hye no bo aka kire ni say exams bien ho betwere obi feli kwabena mo sha na yesen ke mo ma Greek minister say ono no o de wo wuram bia wonim so okay another journey poso ya so na emu gha na ye besa no na niemom ti say manager yegu so pa say the em say o kan odifo a obi ahembobo na Jaba family house yeah na manager adansi ya koso no soso so na omo to ababi okay na menua baby ewo sa andisi nim no frem say odifo ni pasmasi wana be fa okay and yes be malam nyina didi wo mo achi ni ade am say nka hu am say mani aba we na ye fa no ano no ja wo mo nko e do mo be ye bia nsi aga anja ampa so e ba ya sa na asi okay e ka kire mo say hana bi si wo be wi ni okay de me ka nyina bam ka say we be wi ni mo say ni nyina ada wo eno no aya na de ya munkyerɛ ne yesu yenye bi ya na anja on say na ya fa ma wa on say to fem komo e say de wo si ye no ba on say am tell me hodi on say o de no mintimi nye ha jo bi a won de eno anu e so fa na wan pem ba bi ntre kwabena de ye ni nyina atena kura se pen pa do pen be kwabena se de osi nim wuram no timi kyerɛkyerɛ amwa sum kekekeke ni ade nyina on say yes why a master enti esu no bia ne mate wase ti wo de wo de ne adi adwuma eno anu ne to adma yimani enso ya de ama wo okay numbers ni hia me 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 okay 40 55 19 0578 40 55 19 me dia sane wo awuzi afọ number mi ense nyina no eye odi for someone the number eno no me pa cho oye counseling maka cho sa da obekọ no ho obekire o se kokofa ade bi a adunsifo eye bi no bebo mama ne ye eno ada no efri ho ko no nsi radio isu bi enya adwuma kula eti on se me ade a me kan eye se
akwankyerɛ deɛ wiase obi ahia akwankyerɛ asɛm no ɛmfa ho ɛtɔda koraa ɛnya asɔfosɛm bi wɔ hɔ a ɔyɛ abrowa koraa ɔti fie sɛ wotie na akwankyerɛ a wabrabɔ ebisi wie asɛm no nneɛma bi wɔ hɔ a ɛyɛ nneɛma nketenkete ɛna ayera firi wabrabɔ mu enti sɛ wonya obi ɔbɛkyerɛ wo kwan akyerɛ wo deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ a ɛbɛboa wankasa wo daakye enti ɔde mame ntie wɔ na yo manager me da ase pii na mkyia wahwɛfoɔ no ɔtiefoɔ nyinaa na ɛnɛ ɛkyena nyame yɛ adom a yɛtena sɛ ɔmanhyia ahemboboa no Agaba family house ɔhaw bi a ɛda wo so obi wɔ hɔ a wɔtɔne a yɛntɔ manager obi wɔ hɔ a obi bu no kwase a wɔni baabi a ɔde fa obi ɛgye wagyapadeɛ afiri wo nsɛm ɔbaa no wo ne na brɛ ɔbaa no afei wɔmfa wo nyɛ hwee wo pre-post bi post no wa ne tua sɛ deɛ wo post no a wo pre no ɛyɛ challenge ɛyɛ wo dea so yɛgye afiri wo nsɛm aheni ato yɛgye afiri wo nsɛm sɛ aba a ɔmokɔto yi na wopɛ sɛ wowini so ho wa ne tua sɛ aba no wobɛwini nso yɛdane no tumirika ne bra manager deɛ n'ani abere na mehia no nyɛ deɛ wobɛdi agorɔ manager afi no kɔ na wieyɛ eduru saa mmere yi a obiara ni abere eduru saa mmere nso na abonsamfo no yɛ adwuma paa eduru saa mmere yi a ɛna yehu deɛ n'ani nso abereɛ efi sɛ manager sɛ wiase sɛ ɔwɔ sika na so wɔn tua na mo a anya nhwehwɛmu na ado ne to sika no so a manager obɛte oni na wo asamado ɛna sɛdeɛ obi wɔ hɔ a wɔde n'ani ato ne sika so nti no ɔmma ne ho kwan o eti sɛdeɛ wode wɔn enti tumirika na bra manhyia ahemboboa no Agaba family house sunsum no bɛda ɔmo akɔn ma manager saa nneɛma no so ɛsɛ amanfoɔ nneɛma paa ɛde hwamodie adwuma sɛyɛ ɛkabɔ animguaseɛ ɛna ɛba eti deɛ n'ani abedeɛ sɛdeɛ wɔpɛ biribi ehunu wɔpɛ biribi ayɛ akwala ketewa paa gye ukuna firi wo nsɛm wo ne na brɛ akwala ketewa bi gye no wo afei kɔ na wie yɛ wopɛ sika wo bi hɔ ayɛ adwuma no wo ne tua sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ adwuma so sɛ sika no wokɔ a nipa no ɔmfiw tumirika na bra manhyia ahemboboa na Agaba family house yale koramkorɔ da wo so yadeɛ no wakɔ hospital ahodoɔ biara bi ɛnkɔ ɛnyɛ doctor yadeɛ yɛ doctor yadeɛ ankɛkɔ tumirika na bra manhyia ahemboboa na Agaba family house eti ɔhaw ne amanneɛ bi a wo fesie bi a tumirika na bra sɛ wopɛ sɛ otu kwan tumirika na bra wawie school wunya adwuma nyɛ tumirika na bra manager sɛ obi ɔtwerɛ exams ɔtwerɛ a wontwa bibi nkura mu aka wonko adeɛ na adenti wonko na otie wo we ase wa twerɛ wontwa bra manhyia ahemboboa na Agaba family house eti deɛ na ni abere na mehia no da bia meka ɛnyɛ deɛ obedi agorɔ akwantuo no wo akwantuo mu enso wo pɛ nkrataa yɛ adwuma wayɛ deɛ enye yie watena hɔ akyɛ wopɛ sɛ ɔba fie nso nkrataa sɛ nso wontumi mba fie frɛ number no eti yɛsa de number na etudwa 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 0578 0578 40 40 55 55 19 19 okay odi for somewhere na what in kano na mami asemo ndi kestela oti magazine for nya ho hwe ebi gina sika so ade sa wontimi mfiti preko pe nkwasa maba ala wontimi kasa ba ntoma momi okọ ese na obi adibia manaka sa okọ na kasa ototere ne mane matu ha omi sa akwa bi bedi la adum aduru no so se mame tere ne mane matu na sanka mame ka chense mente sa wa anyia no o se ka che otoso kana mente odi ma na enye ya na sebe ya obe free la ni mu akọ eno ne asa ai se wa fani bi sei wa fe ya o se e la hwiase no bi eni wa won hwiase
enipa huna no wahwe ase saa wo hwe ase ma onsa ba kutu yira kra no bi eni ho a omfa ho na hwe ase na betwe na obi ahwe wa afa no wahwe ase o papa ne twika na positive che no eno yede no na positive a che no bi anso entiman che nda ye de pono ka no utim kan betima katri breaking ka eja nyina so crotch nye nti utim no abia na ase na de kurhwe break de kurhwe gas de pur ti to ka je tara na about no ya fa pono ka sie bi ato so e principal za eja na adai e wi sie na ka we na fa pono to so was in the adai no aka cha akwan fro ne mfa ka no central okay ka no so krokro dem nti ya twen krokro ka o twen so a asa kan siani so sa apem no kese na bi ya pem na da ya Presi ni hwe na de egumeti ye ka afoforo na wisi ewo mu no wase foe na presi ni hwe ka wase fo me central no gina ho za kwese onfo atum no matum wa sinte wase nka afo ya nya me na ahwe ozo nka afo ya kama to petroma me no mienu ye ni di ye nhome ye na ne ye konko a ye be ko gan ewia city ya boa ufie gate na no foro me nko yeah Timachino. Ani ba wa. Timachino. Ono dio be bi afa ho kana. Ono na batimi chire no I betimi ai police ni timi chire no opake ko anu. Ye krono mbere ho. If you are fa bayire ovanti bayire 2 seat nipa no 2 seat yenye nipa. Yedu ho ana police be hwe kan. Man say bere yan so mu ye ni se nti wa ofiri he ba no kwa no we abesene. Nti ye gina akwarim no hwem sa. Eja na no afa bayire gu nipa nso sa mi fada say bayire no so nipa na na se nipa nte bayire no oya sa na o ka macho wa no dum jesi kwa ni na police na o ha o hwese ye ba besa ko ni mi di asi ha no se ja bese no ko na o mu peko ya ba na police ni we se mache no o se ja wa chi we gina nche wa so che mi nche na so che mi kwa ni o te man ma se no ko nipa wo ba ha ja bese no ko okay ya monitor na be sima be mienu but time na so kra pa ho na odi for Samuel many papa di nkomo the numbers ne de atodwa me be wi a me amesen abobo tia wana Sampa ne to ne bedini say we nim say me so dem masada na unya ade so amubi nya bi no ko ba bi na ya na amubi nso akobi fi say no kreni odi for Samuel say the Bible ne kan academic hu so kan na de sin dua so mfa nche empasa ewo hin Bible na ewo hin fa ewo ma na anim nam se ewo hin onya tum se onya gitum se wo mu a ewom na me ma kam wo hu se wo ma won so pede wo na wo se won so te wo mu an se me mu an se na ara wo na wo kan wa se na ara mi minima unipa mi no so ansu opan mu a wa ko so ha ne ba kwan so e be hwi afa e na me ma mu hu se wo mu nti won so pede wo na se obegya ni nyina agum so uni Ghana ha anu nti no tofe wo hu na me twam nko esa se ye pagya odi fom obi ehunu se no krani enema bi a ekọ baabi ne eye na wotena ofie ye se bibia ne obibia no ya na nipa ho ye mesere bibia ne ho hwe onua no wadamfo bi kọ ofa so a owu ya na kọ ofa so eyi na di wate we pa odi papa bi ba odi fo no de hwe eja na we kọ ye fa so yi wadi bisa ho se wo ye dai bo ho kwadu ne ye hu se kwadu ni ne di yi wadi wa anya hwe na wankasa no omobo wonsara nkasa ne kwata nswadiem enswadiem otom enti enswadiem dia enso sikam enkai sika na me nka de oye o saade me de ni nyina ne se meboa ho ono se wo baba wo se me ma me se no wo ka kro obabo enti an wo mo apreko enti wonsara nkasa ne hegemu ekurikuri ena ye de wa pe baabi atena kura enti saa no sunsum na ekurikuru nsa no ese be ne so me yi wadi because nsa wo kai sika papa no hwe ni din hwe was odifo as hwe we de me enkwa chiri yes na me na kwancha no wo ye no kwasa ade we de odifo me say me bisa no eno ano no me nte wase wo bia ye ne nsa kwata wo sunsum afa wo chana kwanchira ade kitua bi na no si sunsum ade ne sa wo wo ye ne kase kure nye yi na ya anom no wo mu to atwera ma akora ebe kapere enti no ye sunsum ade nya de mu hu ni say kakra me hwe odifo saa no kureni asem we se me ya chi no se wan chiri mu a afedie na nsem wo ho a wo se ke na wo me se wo se bra tumi kabra me kwa wo se unim papa ne papa na namte wo se ya fa madwuma no o ye kwa hwe mu ne se kwa du bia ni ho a
ewo mu anam si wiase ehu o na me dia wenum nyina mahu se nokure ni obi ye driver obi ye mesi obi an adwuma se wo hu ade apa oba bi tena na koka ka na bra odifo ho no nso nkyere wakwankyere na nyi wadwuma ne se wo hu ade etom simple me na ade obi adwuma me menye da so wo se wo nya odifo madam fo ba ako obo penalty anurugom enye na adwuma ne ball we se obo penalty anurugom keeper no kwa betima ko didi aba anurugom wahu ka keeper no betima ko fi akodi di aba anurugom no achele na say kwa mtim bobi ko true sa obo penalty ko true ene crank ye chi no enti enye wadwuma me de me hunu ne se Tofi wuti radio anim a o sad no wo play part ne kamama wuni ho a ye hunu se wuni ho ade bia wo ya wuni ho a ye nka wo no onka ho enu nti so difo eni ajaba family house ho a wuti se bibia firi ho enti bi sa ho se ye den watra adifo pi no no nko a woni ho a ye se wo kai no enti mu mi nkasa mmere bra ne beja kwankere kakra bi wo ba nso a medila wo nkotena ba bia ma okun kobum wo ba ne sa wo kobum na mu kirade a ye ntem yi hospital kesie be nyina ni tua ye ekuta o man ukwa betwu tu sa no kwa so ya yare foforo we dia wo ba na sa wo okunu bi nkobo so wache ukwa ye kire okwa na wo no mu ade ne ye short mu mpe enti mesro bra na obi ane de nyame de ha ne so difo ne de ne se waba na wutu kwa ye wo ye obi ho akanti wa try ya ni nuan keto nyina bi san no wana ka to se be mo akọ ya se kọ fa de yi kro ni bi ekotwetwe hoho ni bi tete free ho no ni wadwuma na sanso ni wadwuma tena ho na mi etuaka wa hu nti mesro bra na wonkyerɛ kwa bi na timi fa baabi na akwantu ya wuntuo wonkwa afa ha enye yie obi kura hye oba wafo nyina akwaje se kokoko na niema na ba na wo ka ho ye you long time okura se nko awu ahumobro o za go pe bibi ni nyina na se okona kosia no otom odifo na ye nkasa mere adwum eda tini wura no so the number betudwa na afi ye duro beje nso aterema nya ba bi kakraka na go di lie ko bo nsema ni si chichi no ene be kiro bra na beje ade pa bi mate me na me ka kiro eto de bo ha odifo mo fa hwe mensa ehwe ni pa so de me wura fi apa pa bi aso na de ndra wo mena be hia na wo de wo se brasa betu nua bi so kono kwagia kwankere na wo bibi anye yi no nko ne eja na to de bo ho ye bibi na wonya e be fo so mo aye ya papa usuma wo tiko akọ hi odifo anim se popra what de make aso na e be so ni pa no oba ifa number em se time na so na 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 and when I'm born is I know mtimi twiro nti wo de wonya bo 058 no abo 40 no abo 55 0578 40 55 19 komo ye sharp ya wo menhia ahembobo ano ejaba family house menhia ahembobo ano ejaba family house ye tena se na watwemu ni nyina chise Sunday ene entra se anopa 6:30 etu awia 3 o'clock etu obia wo haw ene amane no fa bedae manager na mukodi mutu line no manager ya obia ni hu fifire se ne ayi odi mutu line ba bi mutu ni ayi die ho special obia onim ye wo bi ho a e ma ankanka ma no o se mutu bo ha me akọ skudi bi obo ne be ma ne kudi yi o nsa wo kwa o se bra ye mfa kira ha o mu di grade atwa kwa no wonim ba bia na wo musuo nka na ma me be ye nhia akwa mu no de kuduro o kwa se kana ma okọ ma pe o kwa wotene o ba na wachia da kokọ num uti mutu na o mfa ho uduru nam so na heda betia de be firutiri ho se de bibita hwe so nta ho so be so to nam ne kese o be pe wabu kwase no foro be me na o be so to na yi o be pe wabu kwase a no foro be me na
na be me na no wo hwe witirim ne yeta afro ma meri we no nti me se me no ba bi e kasa kola sam de me sa be me stopa no me te ya pe no makate no aren ya ya bi ade to aso nya ya credit ya ye mobile money you katena na nsam na be kachi mo tonam papa mo so watonam o ya ono ma wonka o se mama official ka se ne se o se ni de o se we no san o se crew 20 cities o se say enye o se yitere na ota o so nipa o fele when say we dia na ansa sumuti no so ma o munam wie no o mun si bontem nwinku ani twa ntam ei sa ha na sa me ma oba ne be ma kwia komfem mu enam ni ho amba me hu oba nka sa yi obeda hu e ho fe omdom wi ma ho fe wo wasin bi hwe ukonu wo san nam pa be ma won san be ma ton aduan nan sa suniti o mo se peje bra frank didie no bi be didie na man didie ata man ka tere me wati o ya wo ke jamra no na meni case ya na je say case na ye case Central. Very so. Central. Penfo bi wo ho pa. Omo so mutie o pa. Chief Inspector Yeboa. Or SWAT. Wo so tie o pa ne penfo mo Central. Na no me am kopie ho. Central for no tie o papa. And the police commander, Central Regional Commander, also so chia o pa. Commander. Me da manager wonim. A police from penfo no bi wo kurum ha wo ye adwuma pa o. Na ebi nso ebi bi nya papa kora commanders no. Ebinye me say minim commander bi a wanhwe a me ya fire papa wonim kafra wo de ye baba fia be ni ko wonim wo de me say me mo bi edi asem keto bi no wonim akola keto 20 years okay ana wono obi a bu obi kwase a wo ye yi na ye wo commander asem na beduru wanu akola keto 20 years ya ama papa no papa nyina wo be call retire akola no ekwa no ya papa no office wa ma asem no da na so wan hwe yi a be fire no radio so fucking so asem be bada bi o dan say ne eja okay abusiafo ke di ye be hia ma men kwa chia madam for ostibika offenso o ma mi film last week mu ye na yi o mba bo nyina da wono ma se offenso asema ni papis fast food nyina mo ma me da se abusiafo ofra ya du so no eye tofin komo na saki transina tofin komo enkoma emu hwam enkoma enwanwa de mechi wasum tofin komo enkoma ehu enkoma esre tofin komo gagas mehia tofin komo wenti bia waye wo ho de papa eno ena tofin de brewo tofin komo so de enti wodi ama okay abusiafo babi ya dui no eye tofin komo na me deputy wa boss say me boss ni o nti aja me boss ni o nti mende kakra and now three birthday wishes be your fast tauna yenko Akizo are you ready yen shase yes I do say Kingsley I do say no yeah I Ghana has a wow new air condition chain never chwatum ona mo sa rules ka international man and I do say and there wa that we show happy birthday okay if you unia or the any cambo or your answer Mrs. I or if you Deborah yes Debbie if you know na fe unia no nyina Richard abra osu ana osu boada yes osu boada de here boada yenko yi no unipa boada Matias ana Samuel osu entry yeah that is kwaku okay ebusu ni nyina in fact ene yen so sompa nyina ye show happy birthday high condition ko na ye on e nyina yakopon shop ano ma kwatenten afi ye ko Peregrino or say Ado. Peregrino. Yes. Peregrino or say Ado Melissa. Ade nipa ba kudin. Peregrino no I have him. Say Italian name. Me say oh papa na o mama. Yeah, we show happy birthday pa senia wasi aje okiki no. Ne ma ene ne kunu so mo we she no happy birthday. Yakopon ko so no on show. Ye wo ofori
Hey, Godfred. Any Godfred birthday? Hey. Wow. Godi. Yeah. We're international photo photo driver. Godfred, Jakopon shop na we show happy birthday. Na seria no Nyankopon man entena oda. Oni abusua ni nyina we show happy birthday. Yenko furiwa ho. Furiwa. Okay. We Rahi Zakaria. I think say manya dinner right. Or Asinua Kumasi. My name is Onoa. Where Mrs. Abna Nana? Okay, Mrs. Abna. Okay. Ample. Okay. We every yankasa yakonta apostle. Let us say akosia ji welcome. Or say sister yen show happy birthday Mrs. Abna Ample. It's the birthday be ni pa because we have a picture that. The bibia de ye. Kakra ufi. Onyankopon shop. Bra, yen tell na yen cut off income so. Okay. Na catch you so dey be oh me means I ready yen famra na yen ko emra later na fe. Okay. E dey no so aba. And yen ko emra. Eti Saki yen cut off income so. Right. Okay. Me da see. Tofin komo. Enkoma emu hwam, enkoma enwanwa. Dede. Bechi wasum. Tofin komo. Enkoma ehu, enkoma esre. Tofin komo. Gagas, me here tofin komo. Wenti bia wa ye wo ho. Ede papa. Eno ena tofin ede brɛ wo. Tofin komo so ede. Enti wo dia no. Okay, abusiafo. Anopay enkomo a yebedi no wotwe abo. Se anwumre nso na utie e wo repeater. 6 to 7. Memo akwaba at the bat of enkomo so. Anopay enkomo a yebedi no watu din se kyeremini ntia. Ayasembisa. Anopay kyeremidi ntia. Ade we obetimi aka say me deserve say wo say de mame kire me die ntia odifo bi Nyankopon ni di nkomo e wo Bible mu na wone wo hene bi ne kodi sa nkomo no na ohene no ya ade bi eho e na ma fa story we afri Anope tobo ase se wo ye oba se wo ye bema se wo ye abofra tie me kire me ne ntia esesa ade we onsaka ohne Izakio edi ade na oyade bi manyankopon bu fu no ena onyankopon esoma odifo Isaiah se onko Izakio hono onka ka sembi nkyere no Isaiah 38 asobani Ofe ba cha okan free one no ban kakra bi ba cha tie story ni yi me bono tofa na me wi a ma kire wase asobani yenko odifo Isaiah ngoma ne tie aduasa nwotwenchemu ba akonko okay na nanumu no Izakio yare owu yare na Amos ba odifo Isaiah ba na nchen be ka kire no say okay say radi sie ni hye ofie samanse na ubewu simple na unya nkwa message Nyankopon de ma odifo Isaiah se onfamre odifo ana wo hene Izakio no say hye nsamanse ubewu na unya nkwa ena de nsiye ena Izakio dane nani kire wo fasu okay no obo rade mpa yese oh erade kai said e manante wanim nukuremu ne akoma edi mumu na maye de eye wani suo na Izakio esun kese okay ena erade asem ba Isaiah nchen say ko na ko ka kire Izakio say okay said e erade waja David Nyankopon esienie okay mate wo mpaebo mahunu wo nisuo hwe medi mfie dunum beto wo naso na magye wo
ni kuro yi afiri Assyria nsam na mabo kuro yi ho eban fasi o mame wonderful hwe nyame ontintesuo ntofom mfa ne katre manfa but odifuo we sun ohini we ni sun ene na sem bia oka kire urade se onka nti urade sisan na adwene on se ono anka se ka kire urade se urade hwese de manante wanim na maye pe manfa makwan so maye wanim bone de but urade kai bibi amaye urade san small d4 Isaiah say go back na ka kire ne say masai so amano emfie pori edunum 15 years e de akane na ho anopa mi bisa o se wo ye ohene Hizakia kire me de nti a wo esesade we won saka nensem ni bi o ha me bobo so a e bia na wo nhada ne menya adwen but meka Sompa 93.1 anopai mi bisa o se kire me de nti a esesa adwuma a wo ye no nya promotion tell me adwuma na wo mu no ukomu ache wo e bi kura adwuma no woni nipa kro ne hyase but unim ba bia obi firi prekope adwuma wura man promotion osara na wakoma ya tiato ti unya bre fa bre kan ho nsem da bia wo ne obi be hia no na eye onwonwo se ade na sa nipa wei ya bo na baso bara no pese mi bisa wa kira me the reason why ntia esese wo adwuma wura o promote because adwuma no unhya da mfa ho wo de wano ne nam no ho but the esese wo ye na unya promotion unya ntimi se anopa kire me die nti a wo esase ma promotion wo adwuma mu ebra wonya chance kakra bia na wo pese wo wi adwuma no mu bibi adenti ma promotion nti aniema wei wo de bekọ akọha wo sofo aka kire wo sofo se sofo ma ye adwuma wo sanke ma me promotion but ye ma me promotion obi ba na anu ya be ma no promotion hwe upa ma wo sofo entwa 40 days fasting emfa ma wo na onye bi nka ho promotion unya ne ne enya ne kina because un deserve anopai enkoma me ni wudie no me se kire me die ntia kire me die ntia o etoda abusua wo ho maame baako ni yamu ma bi abeye enso edu etoda kura ubehunu na mpanyimfo kura no asori tia kuma owom adan a nka batan de odoye nyina baako anopa mi bisa o kire me die ntia wo sa wo maame do me bisa o ani wona ya panyini but ka kire me die ntia sasa wo maame okoni kotodwa ani mu a wona wo so odi kan bom paye ebo odin wo yire fi se wonya sika no wato maame atwene kire me die ntia wo pese wo papa sunsum kata wo so baby o ma peja wodi waduro no enne
what to atwene ana wanya yere ana obo waso nti wo didi kura wo mbi ni enti de enti a esese Nyankopon ema Hezekiah 115 years de kan ni mfie ho no kire me de enti a wosa wo maame okoto koto dwan ni mu a wosa obo mpaye ma Sompa 93.1 ahutiri mu den nti wonu ya ma akora no edin se wonu ya ba bi be ko ni koto dwan ni mu no obebɔ mpaye no obebɔ odin anopai kyerɛ me de enti a sɛ wo maame yɛ bayifuo mpa ɛsɛ sɛ wɔde bayi taa wachi mebisa wo wo de fa ne sɛ ane wo so wo maame yɛ bayifuo mate aseɛ kyerɛ me de enti a sɛ wo maame yɛ bayifuo a ɛsɛ sɛ wɔde ne bayi bɔ ho ban kyerɛ me die na wo yɛ ma wo maame die na wo yɛ ma wo papa abusuanum una Nyankopon apagyaw but me bisaw say ɛdeɛ na wotimi yɛ de bu abusua bra obi ho akyere no wo fa se ho akyere no nti kyerɛ me de enti a sɛ wo fa se bi te sɛ wo da hɔ ne wo yare a ɛbɛba ne tirim sɛ a ma me nyi sika mfa ofa nkɔ hospital me bisaw hwɛ wo suban ne wabrabɔ kyerɛ me de enti a wuwu a wasa abusua so so esu enipa bebre wa abusua mu a owu a eye fake su no omuso I'm telling you eno na ma no su a osu a bra ufunu da hɔ a owie ya no obebi sa ade bo because one kasa no ukɔ na ene de anopai masembi sa no sɛ wote aseɛ paa de a ka wobɛtena aseɛ afa wo ho adwene kyerɛ me de nti a ɛwɔ sɛ abusua ɛtaa wachi ɔn sɛ efia konya atɔ wona ayɛ panyin ba bisa ho sɛ adenti na ɔbahema a wɔwɔ fie hɔ akɔbɔ unua din unua ketewa din kyerɛ me de enti a ɛwɔ sɛ yɛde abusua no ma wo ɔhene no kyerɛ me de enti a ɛwɔ sɛ yɛde ma wo sɛ abusua nya asɛm a womfa ho sɛ biribi kora si ne ɛsi yɛ kɔ akɔbɔ nsa a yɛgyegye sika ne aduru hɔ a wofa ne sɛ sɛbe abusua no nim deɛ ɔmo yɛ but unua ketewa no sɛ obi ho ka wɔ abusua no mu a deɛ ɔyɛ bia wɔde nakoma nyinaa di akyire enti kyerɛ me deɛ enti akonya no atɔ wo na ayɛ panyini deɛ enti a wɔ sɛ yɛde akonya no ma wo enti wobɔ sɛ abusua no nyinaa de akoma na ɔmo de akɔtae ketewa no akyi na wode nam na ɔtwe manso kyerɛ me deɛ enti a akonya na atɔ ofie na wɔ sɛ yɛde ma wo hwan na watimi aboa no ofie hɔ na yɛtam akonya no de ma wa wonyi ni sɛ wankasa efie a wotimu no da bia no amanfo bɛdan wo ka wofa kwan bɔne so bu nkrɔfoɔ enti kyerɛ me deɛ enti akonya no atɔ no yɛmfa akonya no ma wo na wonyi ni sɛ yɛde akonya no ma wo a abusua nsase wobɛtɔn adi Kaja mana ne kan wɔ se sɛ nkwala mienu wɔ fie na baako bɛdi hina nea wohunu ni sɛ biribi kura si wɔ fie na ne bufu a mbɔ so wayɛ din no wɔ su ba deɛ ɔnyɛ no wɔyɛ akwala ne bufu a no watamboɔ na wɔpɛ wo de abɔ akyerɛ sɛ so obedi ade a mmuruwa wɔ fie onyina ɔbɛbɔ mo ontimi mfa bɔne nkyɛ anɔpɛ me se kyerɛ me masɛm bisa no kyerɛ me deɛ nti a wo
ɛsɛ nyankopɔn hyira wo bibisa wo tell me sɛ Tofi wentie wo sɛ nyankopɔn hyira me Isakia sɛ awurade sɛdeɛ manante w'anim no ma yɛ bɔne ɛwɔ sɛ wokume but yɛ bibi ma me wɔ sɛ mama wo mfie edunum ɛde aka wo mfie ho tell me kyerɛ me deɛ nti awo ɛsɛ sɛ nyankopɔn hyira wo Mama nka asɛm wei Sompa 93.1. Eduru bebi a omo anu omkọ asọrọ uti anye ya no mbeka kire o se akwa kura se sisi wahwe ase. Hwana ka kire o se mpaye tintin na ehire nipa. Hwana ka kire o se asọdem mu tena bebre ni asọdem mu kọ bebre ene ma nipa. Nyame hira no. Hwe Ma Mary obi betumi akwa asɔre firi anopa kosi anwumre open wada bia wonie but nyame nim sɛ saa nipa we mi hyira no a fa so onim so ɛtɔda wɔ hɔ a obi nkwa asɔre ɔmfa nyame mpo nya hwee ba hɔ nyame di Ma Mary nipa kro bo sɛ nyame hyira na ehyira no wo ye businessman nyame hyira na ehyira no onti ase da ebi kura ma onsi aso dem o onsi aso dem sɛ wo de da bia wo sɔre anopa ya tetew sɛ kan bible awia kan bible anwumre kan bible no wo de da bia wani si bible no but wo no on kai the last time kura ofa bible bie wo ka kyene sɛ omie yuha na asempa no onamapam dada mu ɛho na obi ebie panyame hyira na hyira no why ɛtɔda wote wa wo se we de wakɔgye sikaduro mo de Ghana obi anya sika wakɔgye sikaduro ma saa nipa no ne nsɛm go ɔwɔ ayamuyɛ nda bɛde nyame hyira no nyame nim sɛ momfa nkyɛme na ɛnɛ mentiapo nyame nim sɛ saa asumasi a ɔkɔ no Kwame Asare a wote hɔ no sɛ mekɔso hyira no a odidi ma nipa bi di na Nyankopɔn agya Kwame Asare a wadwene sɛ wɔyɛ dibonyani wona yɛde wakɔ no pum abɔ wasuo ɛwɔ Jordan mu nti ɛsɛ sɛ Nyankopɔn hyira wo hyira Kwame Asare na wo so wo hyira wo na wo aso dem kura saso ndisare se pese ye boa obi ana obu afu enya usika sa wo ya aso no mu panyini sa wo ya aso no mu sofo enti wadwene ye wo se ye di sika eboa obi a ye se sika na Nyankopɔn atena soro na Nyankopɔn ahwie wo soro nhyira na wo de abegu so onye sa mistake no wo de bemma obi a ofi se sika bedi ni nsɛm a obɛyɛ mɔbrɔfo adoye. That is why your program ayɛ sompa kyɛdeɛ tie adanse a ɛkɔ so food for thought so. And so one said that bia wo sɔre a wote aso dem o power unsachi din kyerɛ me deɛ nti a wo yɛ ɔba a ofi se wo power a ɛwɔ sɛ Nyankopɔn ma ɔba. Tell me. Should the way I win musi bon wo? She said the win musi bon wo fa. Shankwala ba wo nchen said o sitete wo ho. Kamu se unu se obi bakure so mu a hwe de wo ye. Kire se watade a wa hye ne nti. Nti Nyankopɔn ma wo ba nye den. Me bisa wo Nyankopɔn ma wo ba na ye ne dan because ade e fa na badaye wonni bi o fa nche me na asa me bro nsem so ba me se kire me die nti a wo se Nyankopɔn ma wo ba hwe kwan a ode ukunu fa so ma Mary na wo mu ukunu
wo sori a ade afa ne ebuo kura wonni bi ma wukunu hwɛ de wo ye wukunu wo bompa ya peba Nyankopɔn wanya wodan hwɛ wo nuanom ma da ben kura na wadwene ho adidi ama biedi da enti sɛ wo fi sɛ wo nua ketwa kura wo ba no wo kosuku na nka da kro wutimi frɛ wo nua sɛ sister this idea this semester we there metua akosua sika ama no nti wonyini sɛ urade betime gina saade we so aye wadoye but wo sister kura frɛ wo sɛ o metime tua akosua school fees no ba me pekakra ma no wode betoto do ho niema uzo ni bi di Nyankopɔn ɔma wo ba enye den wow kyerɛ me de ntia wo sɛ Nyankopɔn ma okunu pa me bisa wo ma me reason tia ɛsɛ wo wonya kunu pa sɛ wonim sɛ wo mu ade hwɛ ma Mary me ka asɛm wei me se ɛtɔ da paa ɔmo bɔ bra bɔne te sɛ mmaa bi no nye ɔmo nya kunu pa menim sɛ ma Mary de me kan no ebia etimi si sɛ ɛtɔ da mesrɛ maka ɔba bi abɔ gentra saa ne na mema so okofa we no wagya we okofa we no wagya we wo bad records but ebe wi akire no na wanya good husband ohu subenti wo be ma wanya no da bia so na ate aso dem wo ye kronkron a wo bɔ mpae na mam kunupa o Nyankopɔn so nim sɛ me de bɛma we kokoma ababa wa we a obɛsɛe na brabɔ nti enha Nyankopɔn sɛ obetumi akɔfa ɔba dwamanfo bi ti sɛ Goma na waka kyerɛ Hosea sɛ ɔbɔ gentra de bat kɔwa no wonti nyame ase o wonti nyame ase ba kyerɛ me die nti awo ɛsɛ sɛ wonya kurupa na wonya asomdie anɔbɛ awurade nhu yɛ mmɔbɔ anɔbɛ ma memfa asɛm wentwam na memmra me mpanyimfoɔ so sister kyerɛ me deɛ nti ɛnsɛ sɛ wokunu twɛ mpena ɛyɛ asɛm bisa na membisa wo deɛ bɔ wamane baabi a wo no fa ne sɛ Nyankopɔn abɛtena hɔ na ka wankasa wo nsam kyerɛ Nyankopɔn sɛ awurade wenti nsɛ sɛ me kunu twɛ mpena wo deɛ boro so kyerɛ awurade kɛkɛ na wo wie na wankasa woyɛ temuafoɔ papa a wo nsam a wo ka no na wabua wo ho da bia me ka me se woyɛ bɛma ɛtɔ da nyabre fa oyere trans na bisa nse eno se wona obu atan a ka dem be gina hen ka batin se mo be ka kire o to da ya bisa wukunu se ohima se wona Nyankopon di wiase atemu ahye wo nsa ka dem be gina hen ka bete wasum nsem o ano pay masam bisa ne se kyerɛ me die nti a ɛnsɛ sɛ wukunu wo firi wachi twempena Sompa 93.1 ɔno kan ade wukunu nam so hey when was the last time a wunya daje tena kitchen ye aduane ma wukunu maybe sao restaurant na wukunu nam no odidie na oka say restaurant wa okoduru ye no
Mabawa no omtete wo no omtete wo yeden. Omo so mpa ebo ne se be ma bi mra ho. Ba se ukunu aduane ho hia wo a na ukunu so nim se mapon adwuma esese me kofie kodi me yire aduane ntemo na nsaya because me yire nsa no bo na na aduane obi ade ente se no a ka ukunu pon obeba fie ntem. Fine metimate wase ye wo ba ma bi wo ho a suban boni ni kura no wo ye ne den. But one kasa minimum baba wabia otimini ne namfu din komo kase me ana ma ya ma mi kunu ne doso ate Sompa 93.1 anopa mi bisa wo kire me de ntia wo kunu kwa adwuma no pon a omra fie ntam mi bisa wo o ma yeden memma bebre asisi wo mfie wo mpa papa de daso bad no yese ebi ye queen ebi ye king na omato extra foam comfort meboa extra foam comfort we CEO anopai mechiawo onfa show yi ni agrokra extra comfort foam obia nkotobi wo de sesan o mattress no we full advert na me ye de amount sesan o advert no accountant ya so obeti afrim pay mu so a onte bra obeti me kwa kan beka bia mo sa ndina je we de nyina de anu akobutum extra comfort we okay eti abusiafo memma bebre wo papa sifie bisa wo ho se adenti no mo mpese on beda sampa ne so kire me de enti a wo kunu pon adwuma omra fie bemma fra bontia ba beduru fie fra no pa kosi anwumre wonnim stress a wafam enti obeduru ya ochi a wo na wanye so no a sabi ubo utri nko no opo ma den ofie me bisa wo enti wukuna beduru fie a agye se wonya adaje be pa chew se na enam anu aduane bi a bra wo mfa na aduane nsi ho to da kura bemma bi beduru fie no na ne yiri gina fon so ani obi na edi nkomo keke tin komo hunu jese wodi nkomo no awie ansa no wonya adaje akosave ukunu barodim opon ye no ano obi afre ni say for ha ne di ansa na wako Sasaki isreme opon ye no ano wafre ni say ohene me ba cha o de fa ha di keke mame ansa na wako fie ada okọ ho no nim dia girl no ye no odidi no otini nchen yo ohohoro de nsa no o invite oba no but onya adaje de nsa to ne nsa yem se de ma me kokoro nsa chi kekema na wiase hwa na ewo eso firi soro agu nanu mo be prato agu ano pay masem bisa ne say tell me the reason why ntia se wu kunu okoso do kire me de ntia ukunu agapade ahodo bi a waye no sa woye nsamanse a onni wabro emfa bi nkonkoma obi kire me because wonim se wankasa wo mpani ye adewe dabi meka ho asem toda meni ne she brasi o no oni hwe metima catch open say ye wo bemma bi wo ho a oni oba bi ne hyase bad na bra bompuntuo no oba no onka ho meka no kura na akire o eye ne modi moni na ni eda ho ni nyankopon hyira bi hyira no
ɛne adwena ɔwɔ de ma afoforo enti mo nsusu mfa saa de no mo ho safo hene ne jai se chinchina mene na hyase na oni hwe na edan kra no ni dan mu na mattress nam na hwan na mete ase na sikafo bi pɛme are na wanko are na wanko awra on se enne no ase nsam a meka no won hye da nte ase ba sa wotena se din a wobɛte maseɛ sɛ deɛ nti a ɛsɛ sɛ wo kunu dɔ wɔ no sɛ wo ka wa wobɛbu ahofo sɛ dabi bɛma meba kyɛ kyerɛ me deɛ nti a wɔ sɛ wo yere bɔ mpaeɛ ma wo mebisa wo bɛma wahu nsamfo a wodi wahu nsamfo a wodi sɛ wate sika akɔ ware ɔbaa na wo ne ne teɛ wahu nsamfo a wodi wo sika edi oyere ne wo makora no de wo mbedi adin ba wonya sika ɛha dan ma ma oyere sra wo credit kora o money bi ba hwɛ ede credit a wo send de ma afoforo nti mi bisa wo kyerɛ me de nti a wo kra wo yere sɛ mi tu kwan a ɛsɛ sɛ wɔkɔ no kotodwa anim ne ma bɔ mpa yɛ sɛ awurade mi wura etu kwan sɛ wɔnam wiem sɛ wɔnam asase so sɛ wɔnam nsuom awurade ma wo bambɔ nsu mi kuro so kyerɛ me de nti a wɔsɛ wo yere bɔ sa mpa yɛ no ma wo because one kasa no adwena ɛwɔ wo tiri wonya firifi a na abusua ne nyina to champagne enti kyerɛ me reason why nti ɛsɛ sɛ wo yere ɛbɔ abɔsoɔ tae w'akyi ma menka no korɛ nkyerɛ wo yere bɛnya nkowa wu I'm telling you hwɛ me say ɛma bebree wɔ hɔ a kɔmbɛnya nkɔmu kunu awua me asie wɔ mo na no ho atɔ no ana na dwuma sai no abɛtena fie because mo a wo yɛ adwuma a wo yɛ yie no ensamfo nko a na wodie ɛne ehia no abɛtena fie a ne nyinaa kɔ ABC mu ɛhɔ de wadwene bɛba fie ntina no pai mi bisa wo sɛ kyerɛ me deɛ nti a wo deserve saa deɛ no kyerɛ me deɛ nti a ɛsɛ sɛ o maame ne o papa spend sika wɔ ho ɛwɔ school mu na no me wɔ faase bi krɔfo a ɔmadi machi akyɛ ni bi kwala ketewa fei na yɛde wakɔ senior high school ɛfiri na no Friday me wura hoa bisi ne na o papa ɛbrɛ no ho sam fifire ma Mary saa ne papa ndi ne kɔ school a na wa jezi at free school mo at the age of 16 years na papa no wanya kokoduro kwotete ya saa ne baba yi ehya abrante dem abrante wanya mfie aduonu nso bayere ho abobra na mehwa abrante no na bodwise bi ani se na bodwise na si aye nwonwan ene atade bi ehye no ba wo yetiatia de what's it? Santi atia for no. Omunya o mama. Jai. Tisa kini mu ne nane nam we.
Master Jai, don't go there. Don't go there. Sure. Sound no. Master, be careful. Minister, be careful. Now, Papa, and Casasaro. Oh, I was here for. And I'll pay me my mama was here for, and so no wedding come. But I don't pay. Yeah. The best me catch you pain say. Yeah. Opa read Bible to him. Quran. Read. Na meaning so guso. Nyami wo shirawa enyi. Because we three more thing. We are mim. We are pesamin kumya. Pese obi abekoso wa abrabom. Ubenya nka yewo. Tete wo fafo no. Ye call ofa ho. Ye call ofa ho. So obema ne wo fase enya baabi asi de Tofiakwa. Enkoye ofa nko a. Ofa nko a. Aropei asembisa me di twatu ni. Kyerɛ me die nti a yade mpa na woda so ne Nyankopɔn sa wo yade. Enti uria patashi every gene alcohol ahodo na wode sai wakoma no ene wahrawa no nyame onye wode nsabri me bisawo edinti ne sese nyame esan kase oyi wa firi wo yade mpa no a woda so no wo be den me bisawo die pa na wo be baby a wa nsa kwa kodura ensan se obrebo no nyame ma wo meye den mi bisa wo kire me die ntia nyame ma wo ntena ase ebia na obi yade ne de amfa kwan bone so bade bi kura ye san nipa na Nyankopon ni abre no ho the late Kwame ni ankase ene kan osi Nyankopon onse ne bre wa agimifo ho enti se wanom san bro na wotisi anim na wo ka bufa so sama soto na se uwa Nyankopon nya adaji megina wo ho bra Nigeria obi ewu nyame aduru ho dadaada obeba na wo anopa ya sama me no kan no kyerɛ me de ntia wo se ruade hyira wo kyerɛ me de ntia wo se abusua bɔ mpa yeta wo chi kyerɛ me de ntia wuwu a ɛsɛsɛ abusua de won sagu won tika sɛ a yesomfo asa kyerɛ me de ntia wo bra nya sika wo sister nya sika ɛsɛsɛ wo ɔboawo unya no a ubu no nti wonya den me fasida Emma 21st clinic the sciatica expert omada Roma enam di show ibrewo me ba cho ye ka sciatica eye oto ase se hyaase se efri waist na call na murum ho no twetwewa eye sciatic nerves no na ho aka number wo de be free 21st for 0540 311 311 0540 311 311 Mepa cho enye sciatica nkwa fi se Dr. Blessed Foster the award winner wa sheda kwadire wo yade ahodo aka ni nyina mu pressure na how diabetes bi stroke na etete wo yade bia wo ye bema omema yakofom ni nyina no kodan 21st clinic ye wo tema kasoa takwa kumase oboase sunwan goso wanchi brekum tachimai
Takrade, East Legon, and Kranza, Kofodia, Yawon Koko, Yasan so, Ewo Dome, Yawo Debiso, Yawo Jaboso. Number no gusi 0540-311-311. 0540-311-311. We are 21st clinic. Omada Roma and Oma social imwa yade ebrewo. Azopani. Tofi. Chiremi di entia. I was a radishra ubi. Tofi adasi. Ansana no. Tofi share filling station omoni ya share fence we. Oh, okay. Me to me hu no fidie no ma ye ne dan. Om di 24/7. Om di super group. Aso. Na nya honku. Se udru mofra true ho no a. Sa kwa filling station e wo ho no. Any filling stations in dey more. Papa. Omo agi atum. Ebo omo ba so ye da omo asese omo etie ye mpa. Tofi na de nsam no waka ni nyina. De aka nyina ye meeting e bedi. Afa area si ni nyina, em so na ase na ne ma ye twere ye no. Owura ba bia. Monkafra na ne akom na ba. Owura ba bia. What am say nyame honhom na. Tofi on say he's a kill kasa no ka kire nyame na me bisa me ho say na odada no ana de bia na ni ho a obetumi de aka dada obi na na ode dada nyame ana. Awi ka nyame won fi no. Ka nyame mfi no. Yeah. Ti oka de na ye no kore. De na osoro anka sanso nim. Na nyame nso nim se papa no waye sa ade no. Na emum ebre no de na nka nyame be ye na ade a na braso. Na Izaki akuku dura wonya ese ma menkai nyame. Wo se ye nkai na hwede. But menkai no bia na ne wura fi. Se Israelfo kodi akwantuo mu mfie pii no. Obi na ono so sore na o kai se ado na o kan. Sa o man no kodi ha mfie se ya ebre so ado mbeba fi. So we wura fi a me kai wo. Na ebo a enti ipesa me kan se yemu bia ni ho a de ye kan obetumi aka bibi enya no kora de a che obi to da na obi e kan che se me ye no kwafo me ye ni papa da bia to fe me kan se se me jiwudi a me na wo se me jiwudi nya ne wo be kan na me mu a me nimu se ne ye wote di nya ne wo be kan da me bi na be ma madwen asesa wo ho last 2 weeks o me ye kan asem bi fa David ene Abigail ehun chire na wo nuru Hobart story mu na chire no Abigail ba ye David eyere yeah because nyame kunu no because the sabe na ba ma na jimi nti na nyame na makwa na ekunu no dabi o na nyankopon timi ka se Abigail de nim nyansa ba ni kunu na ba de wo ye dwedwentwie wa jimi a sama ka chem se dwedwentwie so eye jimi 1 million ana dwedwentwie ba ko dwedwentwie ba ko pa ba ka kire wo no atisi aka jimi 1 million a kire wo ma shada your research research pa na dia beto wasa na atwera to ho tra ho edu ana be enti Tofi say David ebe kaya na obe pesa obe kwa akwaware Abigail na ye bibi bia ohun ye akai wo ba bia mire bi makoma sore ye pa na nka mikodi bone na ohia makwantimfi na otumi de na no kasa ya ma me nsam se kan me dane de to ho se me tia konwa we so na me po ba bia ware sa abri na oba na da so tiase a woni kuna me kwa akohwehwe no Tofi meme pi du bra wo ware a o sheda se na makansa ware ni wo mu mienu ya wo de mpantwen na de ekowuram okay ene ya wo nipa a wa hada ye crowd se me koware na obi a wa hada ye crowd so koware ne de Tofi wo hwe ne ma papa pi ya na dwene twekwa kire bibi so de wo no obi ehia ye de wo ye no asem papa bi o ka kire no wo hwe se ne ewusi kasa se ne wo kan ewusi so be ma so na no kasa kora wo be ka de a kire wo even obuafuo no asem a wo be ka de a kire wo no se ebre so pa sa wo ware a sa ne me nyina ba adwene mu ma wo kai se
a man does on the see akora me no obi na te ho. Okay. But wait there I am plan na wasa me na twi. Ti mama ni bi nim say oba we materials ho. Me ne no te dem kora nso. Tofi. Ada so oba bi wo ha wo hia no wo kwa a. Ubenya na nka se a wa ye ne line no akoda. Keke. Yes I there be awa there be. Okay. But sane wasi aye no ho na wo kro no. Yeah. Kupasa won ne da bi na nka wo so bi nso me ne no ada. But the kasa ware part out of the nature of crowd. Hey. I'm sorry. Say the nature the name of P can cry. And ya dear obeji. So I want to share me the entire or say me too ma many who are winning to go. Now me choose to say when I say we are because a man and my one tendo do no person omodo to chirinti ya din tare na chire ya to ho. Me be ware me mpo oba odin tade ahekere ne to ho nti esan say won fan tade anchekere wo to ho nti ma po mo ne tade ahekere wo mo to ho no ma ware sa oba we me po oba wo ti sei me ti me hunu pii de nanso esese me hunu bibi sunku bi wo ho na me to saafo ne nyina to obi kura ha obi wo ho a o treska sponsor wo obo wo bibi pa ba lo tumi hunu say da bi we de say ba ware de a nyewe na osa me ware no saa na me ma fam nso tie Tofito da oba be hia me pi be ma bi kura wo na system mu on head dem misa na bibi ana o de ma no o ho na ne ma nko yi a odo na o frɛ no na o hwehwɛ ne ma pi o hia me pi o ma head aba be kasa me pesa me ware o ma de kwoto abusua nim o ma o ye bibi ma hu se o mie na na kura to mu sa kwai o pemika no ntumi nkan ye but the bra ma ready say me yi be ma bi a obeye me daache boafo no e dey nti na wo se me to sa suban me yi sa nipa we nyina free ho na me pa wo say o na obeye me marriage partner daache asemo bibi wo ho a me pen me daache sa de me hunu wo mu dia yeah ene me to wo mu nyina to agu na me de me ho abata wo Tofi dey na be ma po nipa pia almost say almost pe position bi wo man Ghana mu na ma choose say me meto aba mo nipa so masi okay na no na me te say edwom na omu hia bibi yeah no na, I think I'm a street boss yeah Ken atua sika kese anyo man sika ono ani sika o de aba ba ya ma wo mu okay kre Japan na ma na san aka so mo pe kwan na wa show mo bo say omo kwan na free yi ho kodwan na omo ho no okay oba ba ya ma wo mu wow se ko ba se da chi bia nkom hye bi ba mu na me ko hunu se Ken ni mfoni eda political sheet a e di vote so a na wo ba bi na me hunu bibia wo ho ana obeka kire me se be to aba ma me se president atwa ma no de enti na menya saa papa we ya o meye mampanyin no no wo yi ni botom sika e de bo ankofo ho na me ma metoma ba ma wo se de enti de na wa de ba ma me so ahun nti politicians omo mayen hunu bibi se enti esese ye to aba de ma wo mo ade enti na wo se me spend me time 2-3 hours 4 hours e ko di lie mu se me kwa akotoma ba mani paso masi ade na wo ho de na mahunu wo wan ka sakra community mu su ban ye ufie kura ekwan ho ba bi kakra no hwa mna ne gata side da wani mu a umfi u ka ata yeso nti utumi botra ko ba bi a wo pe okay na se nyame ye madom na se me nso nya kwanya se me to aba na ma ba be to ama wo sa papa abra minim abrantie bi a hwi ni ho yeah nanso ade bia sai mantamu ho no hu se oye bibi dwene se wo kra boto keke no akofa na wosesa na tie de agum e di see erosion gutters bi se ba e benya kwan akọ efi da bia hu se kwasi ada bia na oboabo amrante ne wo ma oye bibi de aboa community ho no opa assembly man ameto ama no yes opa mpi ameto ama no nti e de kire me bibi sunku bia wo ho a e ma me nyai saafo ne nyina mento saafo ne nyina nto nchen na me choose say obey me political leader e de amami e de ntina wo say me do
say aware na yetifi but edi enti na asem no say wa aware no Tofi was Tofi akanfo wo baby say obi ani ho aware no tramfo da dabi so tia na me bisa me ho say omo amu eka omo partners ho nsem pia enye no omo kofa omo no saa na tia na say enye saa na tie the saa na tia anka mama anka omo mfa wo mu dabi god no be dey ti me be fa wo na ye they say asesa adenti na pasa chinchina me mfo so na ade enye no still a me nka say ye na me ni nye ho na me no ade a enye na say o ai sofo bisa ma o ka say papa o boni o ai ka say papa o boni o say na me si hu ni say na o si tie no ene ma me ka papa o boni o me do but ebe wura un me hu say paint na e wo ho azam na ye ka o that is also for better for worse me kind Tofi they say akọ hospital Zaki very well Tofi akọ hospital doctor atwe drama say ye fun yare brother nom na o ye fun yare no mo say mo pe omo a me ba ma me nka sem chiro da ma me nka sem yeah no me ba yeah wo preacher bi wo Zaki yeah wo preacher bi wo Ghana me amam from penasem ba me nya daje eti ni preaching akwese ewa obetima wo ne side niam bi o ka e bi amempe but me nya daje tie no a abi before mpe nokore on say asopanyi asema wo kan ubenya obi obegye na no akosi bone say na elder na o kasi me ba o enya Abraham ena na yiri Sarah ka che ni say pam higa ne ba manonko asemu na nya ya Abraham na okope pan no odi je omkwa na onsu nyame se de Sarah kan no tie pam ommonko nti sometimes oh moma yenka no kora nkyire nipa we uba ya sori mu a I'm from the woman family one. What didn't bear says yes, I trust no one near my fun anymore. And you want him the orca. And just open you. What a young cock. What a young cock, open young cock, I mean, Jill. Tofi, me da say, oh, attack ya massa. But don't say, near me be a kind. Her program in Tin call for Aja to Musano. Okay. Hey, Yamia and she had to her say, a do brew where we are more. Simple. A do brew we are the answer. Simple. Epo, almost watching me pimha. And from Mountain Free Hankwa. Yeah. Yen to me for Empire Bonds to send me. Free about a de wash as a bar who penny see. So a board pie change I'm saying, I dear we intimacy so my rain and I'm finance and chain, mammy. Tini pie to me cobon pie, my uncle Banajo. That be so. Nti abrabo near maybe what the son you can say I mean we say and may you say ya. You obey us and obey us. Simple. Obi to me no abra who na the papa bia wo mu. Period. Obi anu ha e betuma for domi na wo no me na. Also me want to me no because I don't ni ba bia ye kwoto de ba. E ya ade bia me hu no wo ho na. Ese me di ese sedie. So ho mama sere. You ho sere mama sere. Ade enti na wo sere. Ade bia e ba wo hu no. Sedie no e responded to sade no. Di sade na ma me ntumi nsere. That be so enti want to mean sere so enti se wo pese enipa na wona na tie no odowa ye bibia se on pese obedo kora e be hye na do simple ma so opanyi frame I feel no so aso opanyi se am so to boss feel no chance so enche chance so de be ba feel obi a kwagwa les mi na feel obi a ye bibia e be ma by force ma do yes Tofi e man me ma famu nyina yes to da me ya na me dwen ho say enipa bebere ba e kasa wa ware ho especially on ba social media any media radio station TV stations ahodo e be complain on ma ware na o ba o hyase se o kana sama be kasa o ye soro abofo e ye den na yes ah okay ti sabi nipa no ma no sisem no aso wa bodam
sɛ nipa wa pene so ama wa ware no sɛ nipa wa bɛti sika ware wo na saa nneɛma na na kane na afei deɛ ɛyɛ saa ɛdeɛ na ɛba yɛ ntie ohun saa nipa kane na me no hyia ya o kasa me ho a ɛni die mu obuo mu no ne adeɛ no afei deɛ wotumi nya akokoduro kyew ka kwase agimi aboa no ne adeɛ nyinaa kyerɛ me woyɛ bɛma wotumi yi unsa bɔ masum edi di matam wɔ nipa mu woyɛ saa nneɛma na wɔanya aka hyɛ me sɛ dɔme me no for what because what yere ne me because ukunu ne me ye no nipa saa simple so nyankopɔn kura wɔ hɔ no wɔ se ye friend is saying wɔde yɛn bɛyɛ ɛma yɛn mfa no nya agya so wo gi nyame atum sɛ wɔyɛ wura no na ɔno nso gi utum sɛ wɔyɛ ɔba ɔbɔ ho ma wɔyɛ obi bia de ma wo enti Tofi ene me bo ha wa hase a wo yɛ ho adwuma wɔ program yi so a sɛ obi yɛ na adwen so ɔde bɛyɛ adwuma a onya mpa yɛn ka so onya asɔre kro onya nneɛma bi ho kyenkyena mpa ɛbɔ hwɛ Tofi akamfo wɔ kasa bi na me ɔmo se odwan a obɛyɛ dwan sisie no na nyame ama na yɛ dwan pupun a okay what is happen da ebe ni modu kamfo na kan saa kasa no se odwan a obɛyɛ dwan sisie no na nyame ama na yɛ dwan pupun a okay dwan sisie no odwan a ɔmo aso ɔne ne nkɔɔfo no wɔ Dr. Champon so frɛ me ɔmo pempempempem no na le sɛ mi ni sɛ ɔmo nyina no sɛ mi wɔ show yi sunsun na ɔmo frɛ no ya tu sɛ na yɛ ka no and yɛ da sɛ yɛ kɔ agye sɛ udi machi o na mi so mi di wachi na wo na mi di wachi aja me tete wachi na wo so ɔmo Tofi yeah odwan a ɔno mo nso ɔpempem wɔ ɔmo aduane na ɔno pɛ sɛ ɔno nko afa die no yeah akamfo wɔ gidie bi sɛ so obi te saa na nyame ama na yɛ odwan a ɔyɛ yarefo okay ɔyɛ pupu kyɛ sɛ oni ahoɔden a ɔde bɛyɛ bɛyɛ obetimi di akɔ titɔ da me ameka body bi ho mpa ya na nanom sɛ bi ka sɛ me sɛ nyame onim sɛ ade we me nya ɛmoa me nti na ade we wo mfa ma me no yeah Tofi abrabo pie nko yie na ɛyɛ hyɛbrɛ ɛhyɛ nyame nsɛm a nyame na wɔ so ɔyɛ saa de te sɛ ne obubo obodin pii no nyame na ɛyɛ saa simple ye bɛbɔ mpa ya ma de akye asa nyame nsesa no because sane by nature yesi tie no yeah yesi yi enema yesi dwene yesi kasa ne de fa enuanom ho ne de fa ene ho ne de fa abusua ho ye man ho no ne ade no ba bi wɔ hɔ a wo yɛ den nyame ma wo nkɔ dabi nyame mfa ma wo because wo de ma wa hwɛ bia nyame ma busua bi nipa be nsia nson wɔtwe mu kohyia yɛ funu bi mu te sɛ Joseph ne nuanom yeah sɛ nyame pe obi ama ho bɛyɛ Jacob ma no asefoɔ abɛyɛ Israel nyinaa daakye a yeah wɔn na daakye okoduru Misraim a ɔbɛkae busua no na sɛ ɔmo na fun no mpo ɔdɔ ɔmo mfom so akyɛ aboa ma Israel asefoɔ abɛdi ha atumi abɔ ɔmo ba na me bɔhyɛ abɛ wɔfa ɔmo ho mfie aduane akyi no atumi aba mu Joseph nko mu na nyame hwɛ nipa ne nyinaa mu a ohunu Joseph hwɛ Tofi oma bi wɔ hɔ a under 5, 8, 10 years wohwɛ ɔmo atumi sɛ obi wɔ hɔ a baako bi wɔ mu a woyɛ wela pa de a yɛ nkyekyɛ mu yɛ ya wobɛka ma na bom sɛ ɛma ne nyinaa die ni a baako bi wɔ mu ahu sɛ ɔna ade hyɛ ne nsa ɛbɛyi yes wɔde adeɛ koraa ma no sɛ wɔnkyɛma wɔ mo no wohu sɛ wɔyɛ obi a wɔyɛ sisifoɔ bu paano no mu mmienu no afafa na wafɔ so akyɛ ɛfa no aka no nso ama nipa nan no saa koraa wɔ meba ne a mehwɛ wo saa memfa makyi nya wo but nkoraa no bi wɔ hɔ nso a wɔtɔ adeɛ firi fie aba dɔkta wobɛgya afra na wonim sɛ mewɔ show so wɔtɔ adeɛ aba fie no wode hyɛ ne nsɛm a na ɔbisa na Kofi nso deɛ wɔ mama Kofi deɛ wɔ ɛkyɛ sɛ wonni hɔ koraa no a ɔdi ɔbɛkae ne nua no wɔnte aseɛ sonko bi mede makyi bɛgya no yes amfa wo so so a enti sɛ ɛyɛ nyame na ɛbɔ mpa mame no na ɛbɔ mpa yɛ o sɛ ɛyɛ nyame na ehunu biribi a ohunu biribi sonko wɔ saa nkɔlaa no baako no mu sɛ wei ɔwɔ tema ɔwɔ nka yɛ babusua mede makyi gya no a ɛyɛ nti nneɛma no pii wɔ hɔ atɔfe yɛbɛbrɛ wɔ abrabɔ yi mu apaa yɛ den a yɛn nsa ntumi nka okay ne nyinaa ne sɛ ne nyame si hu yɛn no ɔde n'akyi gya yɛn ni a ɛnyɛ yie Tofi me das me nim sɛ story koraa wɔ hɔ ɛyɛ sɛ wo producer yɛ ma Mary yo Tofi nti ɛnɛ yɛse kyerɛ me deɛ nti a yɛnti a ɛwɔ sɛ wo yo nyame nhyira ɛdɛ Awurade ase paa wɔ saa topic yi mekyia Christian Women Leaders Ministry members nyinaa asɔfoɔ yerenom mɛko mpanimfoɔ ɛne wɔn a ɛkeka ho leaders mmaa a moyɛ leaders ɛnam saa nti mɛhyɛ aseɛ afiri
saa bia ho de tie say Nyankopon oye choice menka ne saa say eduru ba bia ye ya ade a na hwehwe animu na ye nipa nyi yimu ene de ekeka ka ho ye de saa subo no ye taa de boye ho say enipa but emre bi metena se na medwen ho say Nyankopon right from the beginning na oye nyimu Onyankopon na oye oye choice God enam so oboy say ni suban ne sesu nti no sa suban no ewoye nso yemu enti sa nyimu ne ade na ewo ho wo nipa mu no obia bi wonimu na se ye beyiw ewo bibi mu a na eye wo nso ugina bia baabi a wasiesie wo ho de wo ho ayedai agina no eno na be ma saa choice no ayedai asi uso okay Timeka say Christian Women Leaders Ministerial me sha se afiri wo ye sofo yire wo ye meko panyini wo ye asafo bi mu panyini de na ba ya enti wo benya saa ginabia na se unya saa dibia na ye dai ediye na obi tie kira enka me ye sofo yire ya me fo me na nka wose me ye mako panyini na nani abre na nibre honhom aba abehye ne mu se de misi so wai enka me na wose saa position me ye de minya ena nso ya amfa ama me ntina na ni bre nipa na owo saa position no sofo bi ne na yire abre adum pempenso obi a eja oda ne Highlander ne jagwa mu asori ba bi ete ho a enka me na me ye sofo yiri ya te say story a ye no last week ma wani nso nia wo me na me ye sofo yiri ya sister edie ntina esese enka wo ye sofo yiri edie nti ene wo se wo asori na mu wo mu no edie ntina wani abere ya nka wo se emeko pani no wo na ye dey wo na ye de ma wo anopedia ye kan die kosinu no wani abre wo ho a pekwan bi so a ya said ye sa position ye de be ma wani abre wo ho ade wo ho twitwi osofu bi abrantie osofu bi anyame siesie no na daachi ode na ba be di dwumaso bi wo de wo ho twitwi no a se wo pese wo ye sofu maame edanti wa dwene o edanti na wo se nyame ochusu ede wo kasa abrantie no ho na wo beye sofu maame na wo beye sofu oyire na ye hyeda esi akonwa ema wo na wo den na wonya saa nimonyam no edanti na wo se ye sa wo tu wo mpempa ye bo okay wotiwe nyame asem ebi ni umu okay wotiwe wonye boafo chese wotiwe wonnim bibi wonnim nipa ye ebeye dan na watimi aba abeye osofo eyire enti nyame bewiwe mu a nti wokenka atwasem na osi Nyankopon ani chiri ewiase afa na nyina na ni kruti awisie no echini saa ede enti na echini epe obi a ode ne behye dibia bi epe obi a obechusu na obon ho moden oye ginabia bi ho adwuma na ode na yede akwa saa ginabia ho eni nti obi kunu na wani abere a chese won me na nka menya saa be ma we ya sister de enti na wo se nka wonya saa be ma no ede enti na wani abere a wo petofe de enti na nka wo se onya tofe ware eche tofe yire a oni ne wo fie no ede enti ene wo se wo abusua na wo mu no ede enti na wo se wo ne yedo ye abusua panyini ba bia eduru no wo ye pese me nkuminya abusua eniema simu a nsem simu a ye frɛ kra wo nkɔ won search den ye pesika e de aye bibi a wo kra wo ni avenues se ye kase ye pebosia emfa nsa wo na oni bi ye kase ye pebosia wo nya obi a utimi wurawura e kɔ pebosia ba e me ye di ye bibi ma ne ye enti bra pe oba bi tena na abusua pani no wo ye abusua waduru pempenso ande na nso ye de ma wa enye dai enye ye e de enti na wo se ye de ma wo abranti a wasi so e de enti ene wo se nyame ma osika wunru ba bia fe no wa wie school a wo ye service hwe ma egu so
hwɛ ɛma woni wɔn ɛkɔba ɛdɛnti ɛna wɔ sɛ wonya sika ɛna wobɔ ɔhwene ɛna mɛsi soɔ ɛna fie nya ɛna mini sika wonuru baabi a nso wahyɛ ase atete sika ɛma ayɛ dɛ edi ɛbɛyɛ dɛn ɛna you don't have a future wonni future biara ka yehu ye wa free school mu waba wo ye adwuma wo ye service nanka wo save kakra wo dwen wo daache ho ekwan a wo befa so ahan wo dan ekwan a wo befa so adidi any a the first things first nanso wo de nka wo se ehye fourth bi aba fourth year no de abehye first year ebeda akọ ebeye den na ayeye edenti na wo se unya sika na wo bra daache eni nti yakasa ye kan se de adofo no mo edi ebi ebe so eni nti ababa wa wasi so abranti a wasi so ebusua na wuwo mu no a wuhu ne ekọ ya ebe ba besi so me wowe me yamma me baka akire nti unim efiri asase na ye be fie wa matwi mani meta akire ba bi panifo no ho no o ma ya edidi ya abohia ahia beto me so nti sanka me yo bia minnim sɛdeɛ abusua emu nsɛm sitie nim niem nka sɛdeɛ nka mawu kura enti niem bi wɔ hɔ a work on it so we working on it a eduru hɔ a God will choose you eduru hɔ a manager obey dey obe choose you say ye Tofi ni wa last week ope obi amena si ana eden oyi saki maybe onim se saki aboa no ho asua na akodum pempenso bi se onni hɔ a obetimi aye dey ahye nanan Joseph John your friend say Johanne ene Esau yanka ne sa oni Esau is it Johanne Esau ni Jacob rather Jacob den na maame no o choose Jacob instead of Esau na ye panyini den na Esau tintina Jacob na oye dey o ka ahintasem de kire no ma ne ye fast eko gina bia o say Esau ejina no the choice of God na ben a oben no na otie nasem na wasiesie no ho ama sa edi bia ma me nim se Jacob se odi Jacob edi kan a daache ebusua no na tretre ya ekowie Joseph mu nyina eso no enti ne ya kan se wo pese bibi eto wa ye de mawa then work on it ye bibi ma o ni ye wa brabo usuban ene ne awo ye bia enkyere se ni adanse eduru ho a ye beka se nya den kora asemesini ye po obi de na dia ohene a obia beka se ye wa obia de na ni behwe enti boaboa wo ho ema nsira bi a o pese daache nyame edi ehira wo Tofi me da ase me professor akasa be ma we manum fani ni agro kra o mse hwe ma me no o show so no wonim nyansa se ma nyankopon hira wate ma Mary and out in kan wow 96 me wo menu aba bi wo ha story be a farmer somo no me raho I was say menu aba na din komo yen wie kra ye baba be wie wo na menim so beautiful girl adintra asembia nyabre yebedin komo minister olmai say the yam say talk to near awele me twanitia na anopai maame bi onfa udwumadi ni agrokra e friend ma Aisha sewa okay owo Ashtown oton force e wo ho semen kan kire se anopai o hwew I don't see na empire so de tawachi no enye empire ketwa I don't see ndi ma Aisha me papa me olumai o se odawase anopai na papa Eradin Shroud pa na da bia na me ka asem bi se I feel so blessed say me di wachi na nya me dem bedua na ase ansa na me bewura wade yim saade no me da me nya me ase pa na obroni ka asem bi se o see impossibilities or today's achievements were yesterday's impossibilities. Today's achievements, they were yesterday's impossibilities.
success doesn't come to you. You've got to work for it. Was it Enra or how any amania ni enemuno? Sorry, ene achievement I achieve in terms of success and I yedi yenya neno na ye Enra how ye how bi ani ye fam nra but nkunimdie ye ntena ho na beto ye gisa wo ye ho adwuma nkunimdie ye ntena ho na ba beto ye enti o say time is a valuable asset. Spend it on deserving people. Time is a valuable asset. Spend it on deserving people. Asuma ye ken nyina no say deserving. Na obroni ka asem deserving na ye wo asem bi nso a yetimi de toto that deserving no. Okay. A obroni ka no worth. Obi e ka say oh akonya ya atoi de e sefata branche we. Yeah. Deserving ne say wo hwe the capabilities bi wo de wo di wani hwe no a anka osefata. But worth no obroni be kire wo say de nipa nyina ka say wo deserve no. Potential say wo bu no. De wo mu no. Ebetimi aye sa adwuma na na. Ano so ya asem. That is the worth. Enti akonya bi beto position beto e wa adwuma mu. Wo bi se wo no MBA for me ba ha che. MBA me ba ha che. Na let me chip in this. Anytime bia bibi beto ho a eche se obi deserve bia, it means there's a criteria for it. There's a qualification. Enti adie na wo no amanfo nyina ka kire wo say who deserve no. Do you have the qualification? The wo pese ba won sem no. Wo ho aka de aya de show nsa ubetimi aya na. Eno ne ade anopai ye ka ho asemi. Na obroni ka asem say the least deserving people are usually the most entitled. Ye oni pa bi mo ha akonwa bi ato no. Wo mo na nsem fata o. Enso wo mo ne nyame memo mo so. Ono na ono apagya no say me yade pa. But wo de niema to nsane ni ehwe ne worth a qualification e kura no kire say ontimi nye. Anopa me mpese me kama sam tintin bia. Hwe obi si ono de ne bufu ntam. Ai wo ya babawa anopa wutie me. E say oluma say mu youth no o de mama me. Wo so bufu ntam. Sa me ka sem bi say se wo ya brantie ana say ababawa wo si so. Na wo ne abrantie bi nam. Mumie no nyina maduma ware mfie so. Say it take 2 years. Na still on be man te no onye wo ho ade a. Check your character. Check wa usuban wa. Because who say obufu ntem no. Ana o me ware wo. Papa a day mitimi receive course almost be 100 in a day. And it say wo say o pese wo ware me. Na obi frɛ bema on nem bia na say hwane frɛ wo no. Hwane frɛ wo na. You are not worth ade no. You want to marry a minister of God. But nyame subia ni mu. Sa obetimi adi sof maame. O pesofo aware no. O nsem fata. Enti kire ye die ntia. Wo nyame subia ni mu no. O pesa wo ware sofo. Ye wa asaf maame bi efo bi wo wa. Obetimi ka se we de ni kru na nyame frɛ no na. We de onka ho. Nyame amfrɛ no. About can Luke chapter 7 verse number 4b. Osraf or asu ehwefo bi. Oyare na wo say Yesu sane yade. Na omo ka kire Yesu say ofata. Isan say wono na bua ya me si asodan. Wo say ofata. Hwe sisi ya wo 30 years a ho. Awade ya ukowuram se nyame be mu anya 90 years, you have 60 years ahead of you. Enti mibusa wo suban we na wo timu no.
eno no obi ban kwotena ho 60 years mi busaw na wo suma tantan we no obi ba metena ho 60 years na fa sai na brabo we na wo de na mpa kwankyere tiemi yo we are abusive guy obuma na ye kukro mponi ene ebesoa enti wo obufu kakra bia na wo de obi ba adane punching bag no when obi ba metena for 60 years you are not worth it bebre subanti mu be disuja ko wom because when ye wadwen se obesesa aya sempa na meka kire wo no edu time bia we attribute a whole lot of things to bonsam but anya bonsam o qualification na meka ho asem no unni bi okay nka Ephesians 5 verse number 22 o se e wo se oba bre ne ho ase na bema nso adoba wo ya baba wa o mre wo ho ase e na wo power de o mre wo ho ase no wo pese bema no wanum kasa nye wanum kasa ebon e na pese obi mebo ka twitwiri die ene word na abaso no de asaboni ne ayi amomo one wona fofo pese mo bode enu ti na pese wo ware ana wo ware se wo be obi saso boafo eno kwa de onwene ho but se ade bi beduru a wo ne wona fofo betwa ntade na ya bonwama mo asana papa bi hu ho wani makeup ya huru gu sink mu a echen ma Mary obi ani makeup a wo twi no ya huru gu sink ma echen katekwan enti wo pese ye me wade wo se makeup na wo betwi nti ana enti qualification no ene ne ye ka ho asem no so hono na papa anope de meka kire obi an se ensam no nyame de nam ye mu ka ho na wo gye ensam no a ebeboa wo pa mesi youth no bebre de enti amunya wade no jampa ye na wo di wasem asisu na sesa wo suban because enyem paibo hwe wo ya baba wa be ma bi tu anamo so peso ware wo da bi obeba no onu obi bobo crash obeba no wo ga so area ho na wote no obi ni ho nkomo nkire be ma na onware wo na so de na edasika no emrante hene na ye na emrante in the car na se o se be ma bedie wu a e woni tirim hwe ena mi bie key bi no ma be de ma sama wie emema ye reacting tem we ye be ma de a on reacting tem wodi nani ehwade na papa ade we say sex e kata mani na ebie mema nso ani okay entuba hu se o hia oba no oni matantan bia wo ye bia no wodi nani behwe odin because o pade bi but se o ram wie a anase se sex ne bam wie a wo oba no afa na no wakoma akodim no ani akata but ehonu so na bema no so ani abie ehona osuban ni nyine be yi ache no gewe ne kasa nye gewe omuade gewe kronim aduane noa enti mesre yenye ye suban yie se de beya ade na ye susu se ewo se yensaka no yensa be onyame be ma yensaka Saki na Kwame Ntrance menua Kwame Kese nso ewo hana misra mo monitor tau na Saki bra asebo topic we party na come here time power so time call you didn't try na emon we say emon tofa na fi enko besa me do call ancient China okay titi China pa ekrobi even say ka santimemu a tumfo nana we dey ye body shiraw na kusa kuro no say those times na ntokwa na e de chichiri kuro no bia na akokun akoji obi asase be kan de ona say ahine mu tre na eduru ba bi no enkrofo bi e de ona sem be fro kuro a memeka ho asemi okay
friend Wei dynasty. Okay. Now, in fact, na ntokwa no wodi because no mako for 12 years. Na ntokwa no tun twada. Eno nti edu ba bi no, ohene ne ye say ene efie biya mu emproduce ni bema baako emeka ne army no ho. Na army ne nya kese. Na efie bi a omukodu mu papa ne de na o ye sojani, but na o call retirement. Ntokwa mu nti ne na opra. Ntimi nya ne ho hwe. Na oma tu bema baako, oba baako. Se afie ho no so e wo so mo produce bema e de kɔ saa army nim. Nti na papa ne ni choice bia wo so no an de ne ho kɔ. Ɛna ne baba ne se no. Me papa ni fie kɔ animu. Wasa pra. Or a retired soldier. Anything be share my papa akɔ saa ntɔkɔ yi mu ana. No kɔ how many minutes will be die? Yeah. Into where no say ne saa de a ɔno ankasa. E de no ba for de. Oyo ba o. That time so ne ma kwan emom ma. E friend say sa ɔmo kɔ army nim. Ababa we ne friend Mulan. Na saa Mulan yi etwa ne trini. At that time so yes oba ni munyam ni trini. Omo ano mu onwi no na eno na omo de to omo hom de ho aho omo ho. Oja saa de nyina ho twa ne trini gu ye no ho se be makofa ne papa amo ehye na kotade. Eno okɔ no papa ko se me didi se ade we ameye wo mpene so enso meye. Me de me ho bebo afode amma saa efie we because efie no ne papa nti na on se wokɔ okon de a ye onna fie no na efie ho no mo ye honorable. But se omantimi am produce be ma bia saa honor no e free ho. Eni to den ho bo afode. Say one oyoba. Ena two ye mamma enko ekon. Onu ye nkese nko tifie na odress ne be ma bi ba na hihye na ye for the man no ware no. Nso de saa de nyina to ho. Ena okọ efe ne se aminim. In fact, odi aminim mfie pii nso bia notisi se oyoba. Because in BBO ye bia na dressing ni bia no hwe no so ne ho so ye se oma ye revealing identity. On say mama na no for susa. In fact abrofo no say omo no for nti say ye before dey bi anything no enam ne so e ma sa ni krom hofo e win sa battle no because all rise through the ranks and check any be any general because one na papa akire no martial arts e kung fu no and was a chance and is used to kind into no or yet or quadrimu pa. Eventually, or no be a general, a D or kunenim emma in kunim die eba China. Now him Emra or moko back no or more emperor na kasenko or nano or de or jinat nana him fee or case there be Mesa kumifi. And it's because of the Mulan ye in Tinafe, a ma ho kwine ma and ma ye allow ma muba aminim. And he said, Emperor Nubusa say, O munchen dientia, also more allow mama or muba ni alminimwa as adian. Because of the sacrifice. We MP, a DNT, and a yen sound to a bam mount and quatina mrashe with a fee. What have you paid? What price have you paid? A dear sacrifice and a wire entia. Yen found some quatina mrashe with the fee. Psychologists between us, your friend no Thorndike or experiment TV. I said the law of effect. Or then crown a or then crag box beam and or the fish at two box and chain. It is a crown who box events a fish now. Or muntimin pie no very fish no. On say or crowd who fish. The whole print eventually na adebi wo ho a waye asa wo ho koka na abie na okra na temi apie no akɔwe fish no okra ne pray ya ne ho ka sa de na de ne bie ma no kɔwe fish no afi wo sa de ne hyemu biem afi eventually no na okra na ba be husua hunu sɛ aha sei sɛ me de me ho ka sei ya ade ne bie e ma metimi pia wonten ɔta sɛ eniti wa mmerɛ ho biem sɛ wo ye MP na sɛ wo ye adwuma a stimulus and response. Yasi bibi an hoka papa enye gere so wa ya adwuma o hia kra so e campaign ya e beto ama ne do mbetu eska eniti edienti na ababto mra duru na o ka che yen se yenkoto aba ma o de na o de kire the law of effect stimulus and response de na o de kan de na e kan enti a e ma elise sa response na ye kwakoto aba e de ama wo oba edienti na ukunu en show jetiri
because wa ma odwo tire baako an ahye mienu ahye miensa denti na okunu ensa ndwa enhye odwo tire biem Tofi bisa ase mi o se denti na okunu ontwembena a big question ye bisa wo a eso otimi ya no Tofi mre ntu de fancy ha na ye won se mate chama posifu bi mame na any birthday ayi baako bi na eh na hwano hade Aki was it hwano Aki ha ka so much of hey Aki special request sa pictures na etwa gu etwa no baba cha osan sa fabra na no hade ba cha ma ene we na so sa tu anwumre says why na Tofi hwan ya who be sabe hey me nkwa na me di aba bra we are you first year yes first year na sa address you am I no ho na e top notch bra yenko na brain mafa hey brain mafa yenko na time no and the time na bobo mi so kakra ne hwaye fe papa yenko oferiwa okay oferiwa di na oda ne we dey free wadanfo Jacqueline ho o say we show happy birthday I think say say oye adwuma watakwa yes I takwa minds yeah hono oye adwuma enti yankopon insure am say takwa minds so dey ska ho enti anu amani bi wa oferiwa yankopon insure p na o ma kwatenti no ma say onware ya o ma kunupa abi odina dey say abrantie say we see atwene dey na che say aware mu ano no on say e obi wedding no call ye okay and ogina chi twa picture okay enti say ho da ho de ya yenye abije ho adwuma ma ono yi ni dey awie bra abije why yanko yanim saki yanko yanim na Martin kaja kame kabia ma so amfa okay Brian ko Central Police Station wa okay Central Police Station na yenko chia if any say enuama bi enuama omoye asoja for a police for in fact mo bo adwuma yi pa na the kan din no mi huni obra omo de ne say chief inspector hwan ranka odi enkomra na yenhwe na ai ade uhu de ni ya na mi hu mi de ni ye okay ma hu afia boatema yeah afia boatema hu afia boatema ena oba ya mercy ena amma pokuya so omunya omo police officers so okay omo central ena regional omo says central stores edum yeah okay DSP Mr. Kwabena Amanin yeah yes ono na ohwe so na overall boss yeah senior we dey chia we twa kruse me chedi hanti anka me sorry twa kruse omo fa show we ni agro kwa ena bra yenko event say UK PSA bossman feed them bossman what do UK what could you UK now on for programming in the agro fantastic hey bra on for programming in the agro we dey ono deserve so call yes nti ye chia okay mate kwame Tofi tauna we dey na dey taw I been fast akonya we so na ye bra enra isi ye bra bio enen so ye besan kwa akotwa so ewo say hoye angoma so yeah ifuri apepepe a ye kona ase aso di papa nche ewo Winners Worship Center adum di papa nche je no na ye kata na chikra nti ye fasa akonya we so ye ma na yere very jamfibio ye ma na hyedin one ne ma nko 5 ne jawo mo ogu ye so ti ye fasa akonya we so Mr. Bio ye ma yakọ senka wo wanyina duru mpani mfie so na afena obedi obaya ekwa jawo sa no eno ane hwa awerho
se papa pa 70 plus na wo ba branches na wo kuja wo sa no na ya ahomete okay kwame yanko na the pressure na no ebre ni ho na Tofi me kan kakra bi me kan ko akiri papa bi unya brain tumor okay me say doctor for na etie ni nim se di sitie nti na ko ba say so mko in operation oblen ko Germany na sa operation o mo so mo ya emu 70 to 80% enyo successful obey normal cra afi obey basabasa untumi nye bibia nti ade a oyeye ne say kofa on say press before the you tight okofa sa book no ti ebe no operation no obi book no say urade hwisika dodo a matua maw na fasa me yare wow omo ye operation ye no papa ne ye normal ba odaso ne nam ho zamre ye ka say ya papa ne nwuye ni bi abrofo no say ewo mo nwanwa say at least anya hwe kura na esenka onya side effect bi mo manfo hu say onya sa yare wanya sa de no nti Tofi enkomo na wudi no tama na wo be start na ho na me kamba say enipa yeye no wo wiase bia na ewo nsunsan so ena say wo ye ne ne ana so wo kene bia ewo nsunsan so wo de bebrew because wo kan say bi say bibia to e de ne nyame hwe ho kura no mfa nsira wo obi wo ho a onko asore ne amanfo ye na we de onko asore na we de na nkramofo se bi oye Kristofo ye se ye ne nkramofo som no ebo abura but nkramofo sika enyom ne wo yetimi konkrofo bi ho because of say bi a ye ne ma bi enye ne ye ne akopa bosia ye kopa bosia ba ye se de sika na bi si aso da nkrofo nso ye kwaje afiri wo mo ye nkramofo omo fa so da omo fa so nye hwe nti ewiase de wo be ye eni se de wo be hu nipa mobo eno ne hwe Tofi tamwa Yesu ba asase so on se wo de nkrofo bi ko esere so odo mo ko ye no ne nipa ne ye 5000 tamwa onya abodo no wo hira aso no woda aso ase no se nko obetimi achecha ama wo mo Bible say oka kire wo mo se omo ntena se akuakuo na omo tena se akuakuo ni hwie ye no oji abodo no di ma na suafo no no mo ye dum yenu so omo nchema wo mo se nko omo no abetimi ache ana so ko de ma wo mo omo ntena se akuakuo nye dai enti eya mahu se enipa anyankopon eyiye no enipa ye 5000 bia no nyame raise nipa 12 so omo mfidi wo mo nti bra nyame ama usika zika nya wo dia o nyame ama wadwuma bi akura nya wo dia ama wo se fa bro afoforo enu ntiri nyankopon hira nipa no wode ade na ba bedom wo se nipa 5000 no wo ka 12 no wo de ade dia ama wo hira wo se je na fa boa afoforo nti yesira adofo munye sika se bi onyo nko ana oyede na omanko ana edi abusuan nso di bieye omo na mabonten na omo nidi ombedi omo so di bieye de eye nti yesira adofo no we yanka nko akire na ebre ni ho nti yesira adofo no se unye bia yibibu a omo nso a omo ni bi ne nyankopon be de obehira wo mana wasi ba cho se yakasa obi e yonko brebo a me yonko brebo eno ne din e de kwame asare afutu ode amaye no se nyame ahira wa nya wo nko a wonti ene urade hira wo menu akwabra kese e wa ha memfa sa akwanya we so Jackson Bentum aya woni ni crew ni nyina no mo set so papa wo se mutie me nyankopon hira wo memfa sa akwanya we so na mencha wankasa opiesie wo ba Felicia Oben akua nyako abronoma akua nyankopon hira wate sede obeye mia na waye me no nyankopon hira akua mechia me ofase no sike ene fofora waba bra no pay dia bra no ko ebra no continue da o maka ni nyina o de me bra no ma me nua ba ya nka mani beje pa sa fa me bra no ma no so ni nyina no maka no and waka do na sorry penny na busuafo na kan do na timi heda nkomachi e ba sa na se mi twa repeat okay and na wo bra no ko committee be sa duo no nwotwe na abonondu eye se etomere bi anipa wo house wani ba wo ho so ya na ya ye nipa ye koya ni ma mpempi ya enim se ya chi na ochia but ye tensem bi na afutuo ni akwankyere se ba mu a na aboa yen ewo enyema bi mu nti nsam no de ye hwe agu ho ya kan nyina hwe agu ho ono omutie no so obefa de ye adwuma no eno so ya asam foforo ewia so bia onim papa bia onim bone okay obi onim papa bia nim bone obi onim papa bia onim bone okay e de ntina ade a wo ye we ohun say ye papa na ba ko na wo ye nde ka say ye bone a wo di ho achinye okay nti obi de wo ka na wo so wontua wa heda okay
so what I say obi do eh bra me refi sa me do ka wo bo atua na wontua nti wi ase ne de saa na tie na erade hu e mobo no no moya no me nua abaye wa ha de mate nsɛm no mu ɔya ya bra mu ɔya nka ne nnura bi atwa mu a ka mete ne simple kora okay abusiafo me nua kwabra kese ɛna wate ne nka no na ye nua ba bi wɔ ha ne ne bedi nkɔmɔ kɔmɔ na ya ɛya reho me ne hyɛ nkɔmɔ na se a ye nwi ne me hu ni se ye nwi ne na me nua ba ko bi nso abɛsra me wɔ ha taw bema betra ha ma me na me misa okwan so taw na me mra ye nua ba yi so me nya time nso ama no me ne no wo na me nim program bema akwa ba ye nua me nua that is saying already adom ne mo paibo to say one day na anobe na atwa ma yi yo to fiem say anope die me be sra wa danye bone sɛ menim ɔdɔ a ɛwɔ me ne wo ntɛm ne watiefoɔ ne wahwɛfoɔ nyinaa na ɛnɛ adwumadie kɛseɛ bi da m'anim na ɛsɛ metutu amirika bɛkyia wo mɛbɛka wo ne watiefoɔ nyinaa ɛnyɛ biribiara sɛ dwonto adwuma a nyame de hyɛɛ me nsa no megu so menyaeɛ na mede dwom foforɔ bi aba nyame yɛ adom a ɛnɛ mepɛɛ sɛ mɛpaa ho ntoma de akyerɛ ɔman no ne mahwɛfoɔ ne matiefoɔ nyinaa sɛ gyidi nnwom mede bebree na aba last but one no one day ubewu and then the yengu na and then the me abade me say seboniti umupa heaven no ayaka kan e ho de lalai and ne pa me ka ayemrante awrade mfa de kransie me ya se me pa nwum ho ntuma na emrante ntiase fi se papa ye me futufo o medjum tuo mu na dwumwe wote ya ansa na awrade to nsa frɛ no na unfortunate ene onti asia me say awrade se baabi a obi a fa kransi ene awie ya ebodum ye no pepepa mepa edwum ho ntoma ewo kumase abrepo be kire True Faith Church ya so ye kese a ewo abrepo ekwa no ho a oduru kumase girls ho no a just behind County Hospital epacho ye asori ye titire ne oho wi ase nyina so obebo michidom meche Apostle Thomas Edubempa ene mpanimfo nyina ewo dwumadie kase mu Apostle bi say yade nyina Apostle ko ageman the 7 years CEO okay papa si anwum nyina ye ne de na lala ne de ohun de wo mate ti nwum no betimi ama me ba ko bi ana se bra wo beje so ana na ka me menye so aha ti am say me microphone we no ne no ejije me eti mini aba ha peja mu no ono mom ntena ho na tauna me ni nu aba no medi nkomo no ne nkomo no kamera kase unse wa boto kra na ote ho ya se mu nsam nye de yo eti mami ntio se enwom no se netie adwunu mu nsem nyina ne se ensori adoso na enso bone adoso ena mbuse wiase nyina se nti bone ahoro aye koso yi ti ahenefo pa na eye ena wiase jesu se eye ne a nyamsomfu eye ne a nti ho na me hu se eye ne ade a ena na bible se nye wona wa afre me awurade ni nyina na bekosra ahemem nemom kristo ni bia so botan so bekosra ahemem ene me chewa se bone ti mu dia heaven ho pa de lalai ene nti se ya na ye bekono wase ensori adoswe so bone adoswe ye tafwanye so ensori adoswe so bone adoswe ye ensori adoswe asasi so krono adoswe wai enti bone awro kwaso wasasi so enti ayine fo pa na eye yenia enyamsomfue yenia akristofue yenia mubi enkonkon se ya yenia adutu bebrebe yenia owo kunu no awompra yenia asase won manso twi yenia dia mi kikanyina mosi ayine fo pa na eye yenia enyamsomfue yenia o akristofue yenia mubi eni aso ne de wo beko mpa bo ne de wo bebo
na wo aboniti mu heaven ne de la la me say la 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 boniti mu heaven ne de sika no de ube yi asonda no de ube si na wo aboniti mu heaven ne de la la me say la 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 boniti mu heaven ne de la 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 sika duro die la la heaven die la odofue la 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 boniti umua heaven die la la. Okay, ene twemu a for group ni nyina hye da bra na mo mesra me because a man voice na ewum na na nso me Philippa edi menua nyaminta wachi ne so se abrepo me pa chwen ya me ba beta wachi ene twemu a menim se me ni wo full program ewo na menim so yemfa sa akonya we so ne nchia mage ewo US wonderful anti oni ameda wase that's okay ti na mun ko bo menua na ne launching no onye ne kama meni menua ba bi bedi nkomo ofa we a adru no yedin na jebre na tie ya asem kese ebi ene de nenam mon kata na nim mami why aki ba chawa mon kata na nim mami why menim se on kan sa abati bibi nti wo da mon kata na nim mami me sure se menua kwabna so ne me ya adwen mami me mo akwaba eje papa kafra wati ochumatida onse toda uhu obi a uhun se na owo honam ebi adwendwene toda utimi hia obi uhu no ano ma Mary na bibia kan kire wo se wo wadwendwene bi woda wona ba me de na how dan pa chwana pensum de mose wakonya mu de mami ndena otwena de bia ma pe wo number sa se address mu di mo bia phone last to na me fra me nyamo kafra nti na no ndena otwe my mama Mary number 2 dwa na me kura me ni phone na me twere good down nti me wura bae no me diga njo bi phone frɛ no wonfa tanyumre me wura bae na me gine phone e frɛ ma nti me ne di nkomo bebre se ma wo akora na nya mfie miensa wontimi nante wontimi nkasai akora nso me wo no no me ba wo no na mo se o no modu nti mantimi na wo ma omo twa me ne yi no ase no wa bre mo wie no mo se omo transfer ye baagi na me so me da tere hospital be wa frɛ wo pa na me da wo nti operation na mo no doctor for no kra yi ma me di akire kɔhwɛ akora no nti me kra operation me fa ye mo bebre ansa na mo yi afri ji wa me yakofi o ya akora ye durufi a ne condition bibia ye kama ye adrufa ye 4 months yakwa sida una da wo akora na wontimi hwɛ ni me no fe ne trinwi ene ni nipa ben ye nti se me di akora nam obi kwa timi sam se me wo akora wa brucha ana se wa oba me sian ba free ba se 7 months ko 8 months e se ko tena se watimi tena se ba 9 months ko ni wenye otima wia aya ade asa nkrai wontimi ye wotifa ko na me ka che me wonti anche bia so na menyinsa na chi na me se me ka che me kunu se akoni condition no e wo fe se America e se wotimi ye bibi wo wia ko nani ye beba ho but me pese ye hwe akwala na ba kosem on se etoda oba nyinsan a ebi kura ahochiri nti onko ayar sabia ye nkohwe ye ncheke akwada no anase ebi kura awuo mu no na nhihye bi wo sa akwala na wo se nka akwo no pani bi e wo se nka ade no kone atwini na mu unse awofo me sure se sa awade no wade mu no na abusua pene so wo ware wie no die na esiye akwada no wo no unyinsan ye no wo nkomo bi e wo akira na da no kra wo ase wo den empre to wo ase no mu die me betina me papa me mu Togo me papa wi na me 11 years na obi je me betina atebubu atebebu ba chwan atebu zongo ya to zongo okay ndi wana me betina ya wo me so anchen me ne tena ya na me ba ya wo di me ko school
By school kono na anwode no fam because ye kase ehia bi wo school a menya bi. Nti ma me kura me di me ni ngi wo school me jaye. Na mo se aban fa nkura bi adwumasua. Na me ko hu madam no. Me so anse wan die me se ma je school a me ne nko afu. Me ko hu madam na madam ni di me to adwuma wono ase me mra obaji me. Nti adwuma no me hu hairdresser me hu adwuma no. Madam na apon me. Ma me no kakra master ti kura ye adwuma kakra. Be ma na se me ne ware no papa baba ko wale wo zungo nti oba na nche ana obehu me ana wose wopem ana me kaje nse me so le me ni ma me papa wu ntam nti me ni obi a me sonso me masem de wo bi sa kura yi mu a me ni mpena saba ya de me nya bia na okura ni sister kaje nse akura yi de lizi de ompen ho asem se opena ware de a wo sister no me so meboa ma ware no ampa so ni sister no ka bi sini nwen so oye onye basa ji pini kan so pemi ombe hu abusua mpanso me mama ne nchen kura okumase na otu ti kumase muti so komai mama ne nchen na otu ana mo ba abusua nchen ebe hu abusua so pemi aware na mu kira mani na mani nyina obeye nti be man kura betu nti ansa na papa mu se me nko hu me bia wote ansa na data obeye me hu ade na du na me hu bia wote ansa na obeye me hu ade kama ne ba o mama so beta na chi kama ye ombeye ye betana se ye ne mu nia se mama ne na odi dwa okoba okoze o stream odidwa oba obedi wa week na okọ ndi bia etiko na light ni wo ndi oba na wo mai nche na wotina danfo mi nche wo village ndi oba light be ba ho na oba na obetina wo mama ne betema ne ni asem da nyame me kun mi wura kro bedi madan se papa mama ne me free makum se mama me wa chiri nti me ama asem de ne ye mama ni ye bibia me free me musum no esini noma eye bibia ye aduane sini wo ede wo de 3 times a day esi no bogo drop mu no ma odi ko ba bi nde odi wo fi nyina mama ne misi even no ma bia e wona si nyina kwara misi ti mama ne so na opemasem ba kire mi kunu panyin so ware ne yire mama betina fio ti sister ne di konkonsa betina assistant mu wona ne kunu ba wono kasakasa na msuma confusion be da ye ne mama ne ntore ne bia confusion free e ma na msuna mi kunu se sa na ti dia wona ne yire tu na asundua ba na mama ne se wutu se obedi wira chine watu dia na menene nia se wo se obedi wira chine watu dia wo bebre pa wo de mama ne yusu ye na mama ne asena ne bufu pa ye ne no ba mi kura se na o se ye no ntimi ko tena sori fi busumi nnan na mi kita we kitikiti na mi sanyim ntimi fa ya hum bebre ko mi se nti abofra ne de ne nanti na won nanti ne kasa no nkasa no ya nanti bebre mi kuna agi bibidura ejura nyina manti nyina ko ginuro ba bia wo chine kudunu nti na nse ko de me kasa ko me nku ba bia wose mi nko bi mabre miniska o ye mesi ni nso obo mi jeti na nso obo mi jeti kakra mi de ye adwuma no kasa nko bi na mi ti ba bia na so ma yiska no kakra ko nti sa ma adwuma no kra no mi nyeska ngofa enam bi onya nam no so ke ko so bu niska ko ntini ye ba na kakra bi na mi de kakra no mutonso na mi yese enie na be dan mi papa tofe de bia mi tie mu nti nyame de bia hya me ana mi kunu se hya odi akwa wasi de bia oboto fidi ende ko na de bia oboto fidi so bla wunhia na da nti da me ba me mi kunu astremu de na ye ni problem bia me ne be man ye yankra de be ye tie ho ase egu ye ho nti abre bia ye so fukwati mi ka se lizi David uno yira sitina ho de me gum papa nkrange to amoti ho ase se de obi anti asema asene kra ye ne betena ye obi se madam fu bia me ne ben passe sister David ne lizi won so muko wase me ne omo ye free me hu bi da me ne tena ye mfiensie ni wase won hu bi da ye nyina montin kra mie ya no e ma obi nti asem da ye so fu even ko ye so fu kra nti asem da ba kra we nti ne de bia me ka se nti a me pesa me ni gidigidi me ti se ba bi wo kra kwa mo ba free oba ba me ka na se ne bu ye fo na ma twaso be na ma kra we nti na ati ye ntim dia na me ye ne kakra sa na nse me dede na ma so me nko ma me abe ana me ndie me krokro na se wa nko se me ntimi na me dwuna kro won sa me na mama ya ha me da me ntimi na me ntimi ni di me ka fie me su sa ma na be fi ade se na oba fie ma no adue na me ni was liziade na me se da na ma wo akra nti sa akra mi wo no pa nipa bia nurse for kra na mpu be hwa akra na nda akra na wie hwede aye me dwuna ho da me kra wa rehu wow it is say for 3 years ni she's crying me so for me kwa so won nche me dia bo friend kwa to no say me kwa nche me kwa me obi hu me apart from so for na so dem ko mun me say abofra won ntimi nante for 3 years because me ntimi enkwa so rempo
esi nyame kura refi nyame apa me boni kura maye ma bresa kura geto me abetina ngofo nche ma fa ya mu ti be ka chem kuru se mba wiase kura be ye de nyame fa me aka mepe o ti ba se nyame mfa me metima hwe nkura na chiri ba odi na chi o ti me kasa na ndi ko ba o ka se fa we kura o ti me fa ba eti jaisun awusiafo se bibi nti na abofra no mempese me na identity beto TV so na ma married o ye bad time mini akobna asemu nti minisa because kwamna wo akokoduru ba se asemu me akobna na mahu se asema me no se uben ha na uhuna kwada no se de otia ka be hu se nyankopon wani enu abaya bro beautiful girl and o hwa kwada no body a u say yes but they atono no for 3 years kwada no ntimi nanti oyima ye no hospital ahodo okokọ ye ye kwatwene na mu ye se wa panie first one second one third muze ana matan ye se mo wo that kind of panie polonist that kind ni nyina oye we panin bia de owo ni nyina bi na ususu se wase no nsema o kan no sabi obrum nua na oh da me mpodie me nhye na maame no odo am wo maame no me dwene bone mfa na ase emretie wa mu a obeda so ban bi side no a wodi ya wa bra ye se me kunu se ye tie yi na ye bo matena wo nchen na confusion ntokwa nkitinkitin dia me twe me ho na asundwi aba ade me kunu kan ya no ba wo twe na no si bone kan se me brese wo di ni yirachi wo do ni yirachi ne maame na me kunu se wanti santi ya bra ye koye no mesofo no ema yeto na mopanso abla akumato yeme no ma ye ban nchen be pa na cho ema ni wase wa yi bibia firi wasem ye ni ho ana me sukura be bia yete no enene mu ene ho no ntwe ka ntwisa nti metimi no adwene me de bi koma no metimi ko sini no ma ade a obefrem sim nya bia metimi ko na ma dodo san na ti sei nti de me ye ma me no kwa mo ni me se ne ba no me se na me ne ntam se tie no me do ma me ne wo makuma mu ankasa. But I don't say, Jai, or Cassano soon. I was young for Cassimadu. Did I say, Colonel Crow was a son was say, what if I meant your man? What's a pony? That was say, hi, was say, until me cause or no, Papa no, bomb pay a true me, Papa no, ye, one of your woman, do a warrior council Tuesday, so me calling Chamin to me, cause I wouldn't miss our friend Conante. The root use and I make one in channel or bompay amaya, me and Gavin Cherqua. Then was a bompay fan. Was a young pony me home by the Lizzie Warrior home, the general man and a number of friends and the mood tiny us and baby son. Damn pounds, Obagas or Macumum. Did that have Tofiakwa me so me John to a mumboa me maninja, this I may watch me. I mean, may so be by sorry, Nante. I mean, to me. Papa waja me baba tengo for just le masabe fisi rasu wa bre na kran so be man wa ya ade o de ni pebe ya na wa ye no wa ya ade wa bodi mechi be ma bi wo kra de bia me di mani ahu bi obi wo kra mu kosa problem sa wo gina ni wo dwane ja wo mfa no ho ba wonte wo abadaya nkasa wa ya ade wo ta na mu bebre ba ammoa no hospital ya kobi ma Mary ma me ma osima minu taw na me mra me ni akwabra ho na semu ewra kra ho no pa kafra adia tofe areho na ya me dwen ho na enisa wo be wo ba ye wo ema onyini na koba se akola be ye yarefo be ya de so a edin me dwen za nkrofo no ho pa se wo be wo ba na oba be ye adeso a ede ama wo inse so be ye asset no a liability wo be bo no ho kasa wo be branza na wanya but de ye kan se nyame otimi ade nyina aye amen why
nyame timi ade nyina ya me the last week no frame me na me yes anopay omra na onya beduru ha nko ade a nse Awurade besom na ne esese enwomobro bia se ba bia ne obi wa chinchin abre na ye kan se Awurade otiase enye cheze nka chi kura no so a nyame be ye ne ho adwuma pa nti kan wakoma to ye why okay kora na unu say asasi so ayi we ho obi ani ho a wonye no obi ani so no ho awoye yeah asasi so ayi we ho obi ani ho a wonye obi an so ni ho awoye etoro bi anansam ha tofe sa wote de meti ni bi na hu de me hu ni bi de a ka de me ka wete mase na obi fi asem kan ya na ne kan no aye bibi bi e wo ho yeah tofe wa hu ne ka obenya asem yeah hwe kra na tina me pese ye protect ka obenya asem ka enya asem bia wo hwe de ekoso no a de da ho a ekɔ ide a ka enya asem bia ka wo se duru ba bia ya duru yeah but tofe emudu asem na da ho saa and ba bia du no aduru atra physical yehu okay asem ya kana physical ko de betra ne nkwana nyina wonante okay yes in chantro wa fidie so da de ani hu se bottle ye kitami atrasa okay na hunhum asem so ye kan de wonim yeah asem nya physical asem ne ye kan hunhum asem akora na chiriba etimi ye bibia osoma no kofa we bra ye bibia nya sa akoda wo yare o na den tofe senti na ya na etomere bia etimi kase abusua kuo bi epenu sem no tofe se ya anti ne tomere bia ya na etimi kase sa abusua we de mo penuro sem no eni man ketenkete bi se ya o enke free tere ko katri ba bia yare ni free babia anko bia sa be kan de ya me cannot mase yeah because eba se ya hema me hwe oba ya pa hwe nsa na wo so wasa mbori prepare reception ho a akora no hu me aso ohuhuri se na wo so oba me ho na me se nti wa na o producer aka tell me say na se na me se ti me fa akora no bo me bo ebu pa no ma akoda no still out hu se emfa we anti na to baby abra enipa bitimi dane ne nsa fa ba bia ni kwa so fa rough road no yeah ne me kana what ma say eni man ketenkete bi se ya innocent child akora no wo de bra beto oba no ne be ma no mo bo mo bra no so ombeda kura bobra ombeda bobra ko enne ba bia yati asikafo kura edwane bra asikafo kura edwane o hwa akoda yi woni papa bi ni maami bi no wadwan to ano wotie ne kasa mu won se wo hia obi na fie ya wo hu oh bra enti wotie sister ne kasa mu a ehun hia so be kan se makọ bebre ni wa hu se sabi ne ma mu odene na be man so benya akukuduro young girl ne betena na yare be ba obebo ne ho so adi oba na chi se yempa akora na ho odene no enna form ma Mary but o chichere na obi sane o sane no na obi chichere bra eno ne ye ne o me de ya na to be ya me kasa wiase papa nya hwe abon ne nya hwe be ya me ta kasa asem no ya na obi ntemase o me sa wo ya me bonne me hu sa wo na ye bonne ya me hawo me sa na me life to me policy no to me make sure say me commit me ho because ade akoso ibla entiase bia nim entiase bia hedanim we eye wo house say no say ba ma nyame anka ba ma yakoma na wo ja sister yi sesi yi a sabi akoda wo kura ga yi bla wo de ne fa ibo han sa akoda yi wa hye ne ho akomfo na ho ana aye yesre sre na yesre me de me mo obi edin but sre na yesre bra eto de bia yemfa bone nche kakra simple bra eto enkoda no de asam ni nyina na oh bra eto de bia yemfa bone nche yempage ye ne yemfa bone nche kakra na de bone cha na mfa bibia nche bra akora na yesam ye me ya nche abaye da be no besi nda da mbio come on ini abaya wote me nchen da ben na abaya we be sa sini da da mu biem na ona obeda na nije kura be da wie ne peyo na akoda no nso e kora no so mu du pa okuta no no
koda no mu duro kura no bra e bi wase otimi ne foro abrosan koda no mu duro pa okura ye nua ba yi asa no na ma ne o se wo hwinhwan bra aden bone ben kora me da se me nua kwamra kese na watene nka no na na nyina ye raho e ofia ha minister 1 minute because time na so me sorry so na me re kra ho papa odaroma radin shira o dwumadi esron kwa nyame de wodi na de meka chetiefo nyina ne se bibi wo wiase bibi wo wiase pa on se upon programs aye nyina no ye woni pa bi mo ho a ensem bi ho a ye ka ya no mo dwen se jama na ensem bi na yeto bibi e wo wiase na ababa wai kakra meka ne se aha nyame de na be pie no kan wakoma to yem omo ba ye fie ha nyina ye omo ma chinia bre na nyame abehye omo wa enti areho ene adwendwen ekum sunsun enti nyame elidi wa mo adwane abetoa ye haidie efiri na kro kakra meka kire se to areho no ene osu no egu wate okay tugu na yenhwe emwa nyame betimi afa awusiafo se utie me baby a utie me bia na baby a wohwe yin efiri bia no uye nyame ni pa bi ebi kra owo aduro bi a opese ode boa yen na nyame timi fa won so boa yen ma kwada yi pija ne mu a pacho kameda wase me wo number mi no a me di tudwa ebi kura wati asem yi no account oni ne kunu opese wo ye o madoye a otima fresh a number no fra achedi bi a wo apese wo de boa wo no ene be ma no ye be kire okwan na wa boa wo mo number no 0244 80 96 41 0244 80 96 41 we see number no so bi 0244 80 96 41 and I say 0266 30 37 33 0266 30 37 33 0266 30 37 33 0244 80 96 41 sa two numbers yi opese wo yi nua ba ya doya pa chawo free wo mo bia betibi dia aboa na akwadai de nyame pese wo ye fa no ho no be ya to da kora nyame mu no opese wo ye bibi de nyame pese wo kan de fa akwada no ho no erade ma intene na maami nso me ba chawo sa number sa me de ma wo no me nkan kire wo se send sika fa so yen send sika mfa so pa chawo o biribi na pese wo de boa maame no a o fresh a number no a ye de maame na nkasa number ebe ma wo na o pese wo send bibi e de boa no a na wo de aboa no na ja ono nso de twetwa no ho kakra because ni kunu kura bo no dwetire ama dwetire no na akwada te wo so for 3 years komna na wo suku mu a enka ono nso obetimi ni bibi kura asabe asoa edi pia bontin no so akopedi obedi na hyase no a woni be ma no musu ade but odo no wo mo ntam na komna tio na ewi ase ankasa no ade bia be kwa animu bia abonsam na empe eno se ge odo no unse se bi ni hokora na omote omo ho ase ma mere atere me kana ebi ni hokora no omote omo ho ase omo ye omo so no omo de kakra but come on to be ansem how to be ansem hapa anhwe ye pa ba ka de yen kana abusiafo no ndu na bo ote kwamra kesenka ote kwame asare nka ote ma mary nka so panyi justice ote nka sanso na ote saki nka ote minister IBJ nka sanso na hima ono na production no oye ni nyina no pai ma ye de brewa ki adaroma ene nya no Facebook YouTube ene Sompa TV Rocky Junior enso eboyi chidom in terms of say obonyom ede amayi medin ede Tofiakwa menim say football no de
nyankopɔn yɛ adoma m sɛ free chine kɔ ne mu da hɔ kakra meboa gye sɛ Tuesday anwummerɛ ho good na kyɛ sɛ na menim no yɛbɛba from m sɛ Monday no kɔ deɛ na menim bɛba nti mɛsrɛ mo menim sɛ mafe na menim nyankopɔn nhyira mo yɛbɛsan so ahyia ɔkyena aka 7 days na work up na twam saa okay na sɛ na 11th hey hane case na yɛ case o meba kyɛw hyɛ no nso yɛdwumadi a yɛdi no a yɛfrɛ no Sompa akyɛdeɛ no fa ho wura mu Tofiakwa na Awurade nhyira wo akifa to so na memobɔ namba no ma wo mo kakra biara wo no wobɛtumi asɛnde de ato so 0598 559 802 0598 559 802 din no bɛbatara one media hyɛ no nso kakra wuyi ɛde aboa kunafoɔ anaa agyanka no nyankopɔn ɛwɔ deɛ ɔbɛyɛ ɛde afa ho yɛn yɛasɔ ahwɛ yɛn nyinaa de yɛho gyim yɛn ne yɛti fie ha no yɛdu ne ti nyankopɔn yɛ adom a yɛn nso deɛ deɛ ɛnam kwan mu bɛba abɛ support na ɛbɛboa ama yɛn nso deɛ hwehwɛ afiri Awurade hɔ no yɛn nsa adi mi aka ma memfa wo nsi na memfa wo nya ministers mmienu meka ministers mmienu na minister Kofi Nyako ɔne minister OJ ɔmo ɛnam de wogya ɔmo wɔ se adom medin ɛde Tofiakwa makrao